Vivien will be up for one to my son here. That we are on a brand, batch on a brand and on the batch or more high BGI. If you are not old back or human, that's what that's what who that I was only I be expressing when more. Okay, Prof. Tofi. Yes, all can't be one can't be now what kind of preco? Sir, Tofi Mecca. Aye, Tofi Mecca. Corner buyer no. Would you and elders with you? Or my here will do watch it or so china or tea program in the park. Yeah, Bacho Saki. Bra. Sadia now, Peso be assembly tomato. Bra, you missing Chinese as one make. And you're my make. Now you know, kind of one. Made a son crow. Miss Tofi. Oh, Nasa, say, Nyamiadum. On my own, my radio is where to China how much 5. Do they send you on what can't you be out? What they can't, never more platform. Every Saturday, because it's time, no more platform. Mr. Boy, me bank one who intended me career. Who knew another cockra? Tofi, your mind say or change, Nana. Would it, my influence, my woman's every woman, I be the full man out also elder. Every woman's all quiet. I say, or say, now we're full man on no ever friend say. And I'm who's any of my who will be a fever. And I say, on the oh, wonderful. You're proud of your woman, yeah. Oh, bravo, oh, okay, bra, so bra, me be 2 years. 3 years in tea. You always watch us. Hey, Nancy, office one who will Scratch me chair, and I'm saying, we bradia, we I said, oh, but, or your brother, so say, your fro uncle, no, was one crowd, the uncle, no, trim. when you're young, or be uncle. If you are not there, or also, or your mammy, also, dear fat. What can you now? Oh, wonderful. I wish I for an obey. Young chair in your Oman here would do watch Shannon so Yanko Poyadoma. A free a Joada, nature say, Ochna, Homachi, no num air corner, food for thought. Program back one, a German phone, a we assist pano. Obishiano, no num. And it is some cross when he say, I think from Wednesday, Ekosi Friday, no. Our 3 days program be a no food for thought so. A country name Piebo, fi say, ye boy ho na Yankopon ya adoma, me da idea ni mu no. Liberty Conference, Akushia Maranatha Hour. Maranatha Church, I think Adum Senate in Chenwa commercial bank no hono di Yankopon ya adoma me da we no. Ye be frɛ chichini benche nyina no. Ebrena sanya so a ye ne yenua oman hene yaw adubuache yesan ko hia Liberty Conference unim se me ntu mu da timi me da we nso obi hia me ewo ho tibra ye tawachi Yankopon hirawo ene de nyame na mo so eye edema ewiase nyina ye koso aka mo se mo a mo wo achichira satellite no munni ho no se say de digital no dam nti sompa ye science was satellite no brekrona no no answer or scanning o TV no and no say you mother Roma me ni chese or scanning your crowd ya fe de crowd ma san so kranya tara one grass hand ya be piso eti abusan for mo a na mo boyen kwa du bebre no sompa se say so ye san so e wo de guitar enti enhia say this okobupo kase bia ansa na wanya sompa dabi se say de ye dam de guitar no enso eka ho me da se wotie me na obeye afedie yenko na yenko enkofa dwumadi a watu ne din ahintasem eno ena ne braso a ye de ebro hye no nso comfort phones aso yasen
Silent Night for Asoyasin. Ya Bolivia Enterprise the Future Life Smart Foods aba. Ketios Marketing adaroma omo di Mizo any 5G aba omo nyina ka ho bi na ye di show yi ebro. Pomo ma no e ka kire wo say eno na wo de ye nkwan eno na wo de ye stew a obia ani je ho. Se de ye ko na yakọ akofa dwumadi a watu ne din ahintasem e de abro. Nana yaw oni yima mo ha mo mananko. Sompa 93.1. Ahintasem ayi bi ona na yaw. Imama. Ai my own say rest for that better see nature say ofri sunyan ha 98.9 sompa and abanti oba no niam biri nani so normal prof Tofi ati say ejana dom ye ho ye pa okay program a ya adi say o man hinum nyina tie no e kire say masa say why big ebeda nyame ase na fi ya da Tofi nso so ase say da man for nam na prof sa asemni obi ahia wa prof ho te say ne kra de obi afra wo kra wo ni udi nkomo no prof ho te say bra Tofi ese ai nipa nyame nshira nse na nipa yodi we the vice president ya wo beji di ase president na mu Tofi me timi nyidi nchen wo da masa ajai now ya ba kokra is ya ba kokra Tofi zia o legend o ba masa Tofi zia o legend o ma hinum na legend de de da bi o ma hinum na legend de asem you asa go fa oh wonderful prof Tofi and no one some de mai Tofi na nsem wo ho wow nsem wo ho na nyame ya wadom na se utimi sorry gina so anapa ya anasa anapa bia sorry a na ese odi asedama no se unya embre na wahwe amanfo na yimu a utimi se nipa da o ye helpless unim ba bia nenam kra nti se unyakopon eboa na sa de chiwa na wada na se isan se enye wa hoodin enye nim de enye utumi unyakopon na domara kwa because bibia bitimi ato wa bra wada no nti se ne asori anapa ni wo ha na yedi aseda na manyame yebeda tifo nyina nso so ene ahwefo nso ase de ba Sompa 93.1 FM ene Sompa TV afi Facebook ye Sompa 93.1 FM na YouTube eye Sompa TV Senator Tofi kan sia yo digital nti bia ene complaints nyina nka dem sia yaba on digital Tofi se nipa ba ko pa bi wo wiase a ne life na brabo ensem wo ho emra otiase enimpo ni wumu no se nipa bi ho sa chen Michael Jackson na ebe monwa samum ebe monwa pa Michael Jackson na brabo boy efiti mra ye wo no nipa edi ne life achi ekosi mra Michael Jackson ni free at as far as so wow na ni enim say Michael Jackson ye obi a owiska yes eninti erigye de ofa no kwa pese tifo tie yensem yi pa na ye de yafutuo Tofi Michael Jackson ye wo no August 29 1958 okay yeah 1958 Ghana nya fa hodie no no yeah 57 Ghana nya fa hodie ne nafe okay na Michael Jackson so ba wiase na ne nuanom nyina fa ne se ne maame ne papa e ka bom wo ye no mo emma du
Wow. Amadu. Sompa Na emu baako 93.1. free mu. Na entafo baako wo mu. Okay. If o pai entafo mu a on be edu. Enti baako no free mu be kan kono. Mema na mema na 6 na emma 3. Okay. Na ni nua no baako a oyɛ popular dodo na animi yɛ Janet Jackson. Okay. Ɔno so na oyɛ ketwa ɛwɔ mu. Na ne maame edin de Catherine Esther Jackson. And ne papa din so de Joseph Jackson. Nti Mark Jackson ni din pa yɛ Michael Joseph Jackson. Aha. Na Tofi mpenifo ka se mi sɛ yɛ wo fusi so a. Onche tenten ye. Emre bia e bete saa asɛm ni aya na ya adwena ko bu yɛ sɛ sika. Ya wo e wo sika mu. Nti wonche na wanya sika. But Michael Jackson in the end na a talent. Okay. You want to talent him. Nti anche na opie. Na ne maame ebo clarinet. I had to say flute visa. Okay. Ima ho anka on start for images ni nguso ma. Na ema ye nkomo no enti nya kama. Wa sha se ebo no obo clarinet afin so no sa abo nsenku ha very good Michael Jackson and Alberto so no na kan ho asemi. Okay. Abranti na no ho fe pa. Ena ni papa nso so ebo guitar. Sompa 93.1. Okay. There's a family no. Ade for music there. Ya wo mato. Family of music. Okay. Enti na ni papa na papa boxing kakra. No a boxer. Okay. But anche no jaye. Ena okoye crane operator. There ara na okọ sound mill mo de lefty. No. Aha, sa na bi no we no de support Family no. We nyina ya hintasem o. Ena na osa band. No join it. Okay. Aha, inti na eno nso so edi sika kakra edi bre no. Okay. Aha, ne maame nso so tonyom. Inti abusua ni nyina no ebe ye musicians. Papa no edi ni nuanom panimfo a miensa edi kan. Eye Jackie, ena Tito, ena Jermaine. Odo mo form a group. Ye papa no. Okay. Edi omo form a group. Na echire ena Michael Jackson eni ni nua Marlon nso ebe kan ho. Okay. Ena omo koye the Jackson 5. Wow. Jackson 5. Inti tetefo no mi gidi se ne omo ahia du bache na ni baji program. One bright. Yes. Ena bright producer. Ena omo no nso so. Yeah. Ema ni baji ayi hu pa. Inti the Jackson 5. In fact, omo baji din ye pa because omo papa ni groomi omo ye. Omo so ano. Emi ya say imani ho. Aka pictures yi. Omo so ano papa no no strict omo so kakra. Okay. Because ono person omo nya na right. Enti say ye bo ade no na say ye mistake cramp na o say utimi tian. Enti Michael Jackson no so ano enti na papa na ni wo e won ho mo. Enti na wo feel say papa no cramp penasem. Because you be no ka say Michael kra ne papa say o say ne hwene so. Ne hwene so. Enti sa asem yo kan ye. Ebedru ba bi no ye behunu the reason why on say papa na shim finfin no. Okay. O she black na home finfin no. Na Michael so na eketwa no. So no say this one here Randy na eketwa Michael Jackson na sheche no. Okay. Michael Jackson na sheche no. Na omu nua panyin Jackie na asa o she sweater bi sa no. Na Tito enso so ne di na chi no. Na Jermaine Afro man o di achiri pa no. Na Marlon enso na she Tito ne Jermaine finfin no. Okay. Nti say emema na wo group no eno no. But na Randy ne de na onka group no ho. Amfa na nka ho. On de na onka ho. At the time omo ye na usakra. No ya koda. Nti Michael Jackson ne papa ni. Papa no. Joseph Jackson. Hey. Cheze utumu say oye. Hey. Also those times no omo dressing no. So no omo ye guy. Yeah. Yes. Afro. So omo that time Afro na obese the craze of the town. Omo training na nkasa. Nti omo formed the Jackson's 5 in 1964 and Michael Jackson and Marlon ebeka ho. Okay. Now a year later and Michael Jackson bear the lead vocal at age 7. 7 years. Yes, at age 7, not only leading the Jackson's 5. Sabe na keja mrana mo ekurase. Wa kokofo omo born you be mo am fie na more access to YouTube no. I want you back from Jackson's 5 on a lead vocal. Utim say ene na yeto no yakwada ne. But at the age of 7 years. 7 years. At the na yakwada ne but na
control any voice and you crack no na enye won say anche bia na big production company bi e USA from Motown Records adopted the Jackson's 5 omuso omumu in fact baby na omote na omote 2-bedroom house nipa 10 and na ewum dan ba 10 in fact nipa 11 kra na wo dan is our 2-bedroom house no nti ni nuanom ma Ribi ne Latoya na Janet Jackson no nyina e wo saa dan 2-bedroom but anche omo talent no ene de wiase beji omo tumu nti no omo movie free saa Indiana ho aye wo Michael Jackson no ekọ California na asase a omo see dan wo so ma omo na eye 4-acre land omo see dan ma the Jacksons ekotena ho because na ewiase be dom saa Motown Records no omo ye big nti omo promote wonyoma ewiase nyina beji atom nti skaba very good omo first omo family home ni mejiri savide imaba omo family home no enie onse Michael Jackson wuye no na amanfo de saa asem omo ye memorial bi saa esi ho amanfo de flowers ne ne makogugu ho nti omo first home ene saa edan we 2-bedroom house no okay eno no ewo Indiana but it omo move from Indiana to California any Motown Records e sha say so omo bo shows okay yeah na Michael Jackson onse me can say ye wu to see so a on chenten ye no anche bia no no so sha say okọ solo ono nko a bono nyom even though around 1979 no ono wo or ne nyoma ono nko na abode ba na still na oni group no enenam okay ha na Tofi asembisi me pese me twitwa so around 1984 na omo ye rehearsal bi for Pepsi no omo shoot 2 video before that's a drink Pepsi drink yeah okay and omo use explosives be as a knockout no mza no ha nti ono no all performing na no and mistakenly baako explode ye and saw ni trini mu saw Michael Jackson trini nti we share picture na da so say the tino I say na pampam ho no na pampam ho no etutu eh to fem pese me kira de kakra we no picture we ache nti we share hu ni clear but omo be Facebook no on TV no be hu nti o sustaining injuries second degree and third degree injury wow na say echo deep baby ade no etu ye no ai o say injuries no first degree second degree and third degree first degree there as a normal yeah any but second and third degree ni there na say very deep wow nti Pepsi for no compensating with $1.5 million to fe minister ska we ma wa na obekọ fie obeja radio akwetena fie ene mum fama me na me nko those days 1984 na make you ha says can 1.5 million dollars na sa article ya abeda so yi okay hospital a Michael Jackson kodae no sika ni nyina o donate to that hospital hey yes into so her article na me dey abeto so na Michael Jackson omo name no after that surgical ward no maybe a surgery no okay because okoto abrante bi abrante ni onya accident ni ho nyina hyehye okay about 90% 95% of the body na ahyehye into onya compassion bi but so picture no ho mo hwe na very good onya on say abrante no ho no ono Michael Jackson on so yare o but ono sorry feeling pa ho akobi mpa ho wow na oyobi a owo domani pa wakoma yes or akoma pa manipa ye penipa omo ye very gentle na omo wo abadaye e o wiase pa omo tena se Michael Jackson ye nyini film okay na de ba ko na Michael Jackson na won ho anipa bibre nim no ye o ye great performer but na oferia de chin obi a wiase sa oferia de but ogina stage so a platform so pass a nya sam kitwa na adwen nyina wo na dwuma so to fe won say vision no Michael Jackson yeah as a socks vision yeah aha I was actually very good performance bia later on a part of the brand no okay but na a reason for that okay good enti o twa wie no o mo de ne to ni din to sa word no so okay ema afei nipa bia obo bi o me surgery bia na o mo de say sika no hwe Michael Jackson na Michael Jackson in lifetime ni na no oton records verse 400 million copies hey 400 million copies aha my picture we na so you ever see here
400 million copies Tofi 400 records million 1 2 3 3. 400 million or ton wiase nyina ebinsi enti onim he ade ba ko a mo wan say at that time na social media ni internet no na e wo form yes binim kwa na social media wo hompo na nhyɛ da massa na akoye print media na electronic ya TV no ah no na e come am for say but the impact of Michael Jackson e make here no because me kai na mi so ano me papa ko me no hwe me chawa no pay daddy mi so no okokrom am ka say daddy okọ ato Michael Jackson cassette bre me na okokrom no oba na say nkuta na esu so amesu no okura say o ya ase no na nenyo ba ko a me de pa will you be there okay ooh yeah sanyum no na me tia na bibi ya yeah so na me krampo no yeah na me watch from Ghana to US in kwa wa okay empo na me feel the impact of Michael Jackson nyom na omo ogina omo nim performing nti na be nipa be break me titigu ebitimi collapse na ade yeah UK for almost stadium on national stadium friend Wembley no na otimi fele Wembley stadium Michael Jackson for 4 times ni nyina ofele nipa ye ma it was sold out tickets nyina sa ama ebi kura jinjin chira o manya kwan Michael Jackson that was the impact wow bebia okọ ebia we wiase bia no onya impact no chairman for sapu chanto so na fi ni hunkomo Sompa 93.1. so her Michael Jackson the transition from oye abofra afro so oye black yeah afi onyini no na ne color no esesa nti at the time na obewu no ene wo ohwe TV na or right hand side or bot tie or share red no red wo in inside no ina no ene na time na obe free no the picture ena time na wo pick no time wo mfimfin no okay na Tofi on say me the can gloves no ho asem yeah Michael Jackson na owo yare bi e friend vitiligo 93.1. vitiligo pa so mo fa nipa nsa bi ha okay on say on ho ade bi ededa dem no ne skin no on say e bi atototom yeah ha na so on say obi say ko e black and ka obi hu ni ye ha na Michael Jackson no feel say o yes star of ferry and the performance no and nipa e don no gba bi okoya nipa of ferry okay nti no mpese obe reveal sa ade no nti na share gloves no nese na hinta sem ni se o yare bi o yare but on pese afoforo bi hu yade no yes nti wo cover so nti na wo cover so no on say that time so na media no man no ya yes ene ikura very good nti with the fame no energy awa gidin no nti ne ho ahikura nti na manfo bitimi ayusu no dia waketia no okay nti na opese cover up ni bi but eduru ba bi no na ase daddy nti there ni so oyusu creams no odin okay ena na edesra se be ya ebe even ene ne body no ene ne body ni be pepepe nti we say but was sa picture no to so the transition picture no aha no very good no say hwene no so transition no also so na hwene no so okay but all nyine no na hwene no tia eno no oye hu bibi yes 1977 now or around 19 years or during rehearsal no tehwe ena na hwene buye ne hwene ko pem ho sa na hwene buye nti oye surgery won hwene no ha ena on say ne sa ne picture we on say vitiligo ne de won finfin on say ne color no ase ebi wo ha e de dem sa yeah ha ena first color ayi na ye de yellow na ha na sa ya ne friend no lupus lupus erythematosus enye so be but so ne no onye sra na wasra but on say eno no ase mfifie wo wanim ase ensan bi a yeah ano odin bi ha ano na e wo ne body nti o hwase ye surgery so be ye obi sa ne o ma na free ho so but nature there you understand enti ne hwene no oye ya ma eduru ba bi no so oye ne hwene na ase ehwene no ase aha na chia ma mensa nko try na mensa nko tene no enti Michael Jackson oye a lot of surgeries e won ne nipadua no yeah because of one ne burns no on say the trini we
shall say or wig. Okay. Because of Nitina, a shishi, you know. Or shall say or shall wig. Inti or ye surgery or niti or ye surgery on a hene. I feel to be do baby no. Michael Jackson now opese or ye young. Inti now or that machine mu. Sebe ya a bit keeping you young always. Now the Michael Jackson is so or no ye very slim. Okay. One sebe ya obetimi asa no asa ye. And I feel say or ye move bi. Also no otimi koya ko about 45 degrees down. Hey. Ha. Me nim wiase me hu so obi asa ye bi da. Na asem na ko 45 degrees down. Ko down sa. Down sa agina fa ko. Wango ne nem so straight sa no sa bae. Nti to make those moves na also keep it body weight bi. Okay. Nti na sa yare na well inshallah na yare when it's condition omo friend no aha me that's pa good. We are very real. Wow. Very real. Wow. Now it take a lot of practice. I remember when Michael Jackson or your partner so put a lot of effort when practicing. Okay. You understand? It will sustain a lot of injuries. Now injury be also when you be on a surgery. Okay. Say scalfi. Ha. Until no or condition be anorexia nervosa. Usuru se obey kese. Usuru se obey kese. Ha. Until na ebi ano na didi mu cramp no checking na didi mu yi pa. Se be ya be keep no shape no. A obetimi asa. Na wetimi asa yie. Na onim amanfo bebre so ka nsem foforo. Se na Michael Jackson na ompe ne color no. Na ompe ne body color. In fact, race na ompe. Okay. Nti o decide say o sesa ne ready o sesa ne nipadua. Oni o problem free interview bi. No okache that was the first time I admit say o sa vitiligo no. Okay. Ha o admit okache Oprah say ayana amanfo kan ho nsem sa na ene ya. Oh. Because omo nim ade a ha no. A higher point. Omo nim ade a ha no. Nti no chichi mo but still na ne haters anasa omo na omo mpɛ na asɛm no. Yeah. Sha se so omo chocho nsem bibiri afa no ho. Oh. So nti Michael Jackson the wom say na oye famous. E wom say na owuska. Michael Jackson koto asase yantam bi about 2,700 acre land. Esi dan bi wo so. Very good. Na be that so. Oh, US. Or to holding Neverland. Neverland. Sa Neverland di onyasa din we free. Na the favorite cartoon pa Peter Pan. Okay. Aha, Peter Pan. Na sa cartoon no na omo ni din the boy who never grow old. Okay. The boy who never grow old. In this Neverland no. Okay. Ne you know nti asase a chese betena ho da. You get asase 2,700 acres. And yes, so for 1 acre, how many plus? About 4. Imagine. Or tono around $17 million. Di bacha honi. Yes. Bibia bi ho. Di Michael Jackson ebe wu no na ahana. Bibia ahana no ote. Bibia bi ho. Enti won say na open kwara 17 kwara ti ba. Won say enkola playground ene ho no. Omo mi ba be di agro na ade na nkra na pe na omo pe na ope omo asem nti biduru ba bi no omo ka se na ofefe nkwala yeah ofefe nkwada na in fact omo hwehwe mu no that was 93 okay omo hwehwe mu no na nsuo bi anim nti omo tubuye okay but na amanfo prevent Michael Jackson so omo ma nkra ba ne ho because of sad no so ne da so e wo mo team in fact Americans so omo tagewa one way ya we show ho akonfo kra yeah maybe Michael Jackson be ko bia na ensem trofo be braid na chi pensam edi ka cho say Michael Jackson no ofere ade yeah ndi na sa ade na ompe oni nada danfo ba ko Princess Diana na journalist bibisa ne say oni Princess Diana de share na de asem na nkomo be no mudie ha oni Michael Jackson wu ye no nipa 2.5 million na share na yie no that was second to Princess Diana na yie Princess Diana na the top most and the most watched funeral we are seeing in hu okay nti Michael Jackson nipa 2.5 million including me no Tofiakwa ene ebojefo wo ha nyina no na Diana de no na Diana de number 3 million cra ano mo hwe ha
ɔne ne hyia no no obisa na ho nsɛm de we Diana Ross we Diana Ross aha but Princess Diana asɛm na make King Charles ya ɔte so yi ne former wife na we free no very good ona make no ho asɛm ona say oh on the Michael Jackson won't be a friend of Dirty Diana yeah aha ɛno ho nkɔmɔ na ɔmudi ɔbɔ Dirty Diana but nyɛ ɔno Princess Diana ne nti na ɔbɔɔyɛ okay aha no ɔka na asɛm nti na ɛno ho nkɔmɔ na ɔmudi ana ɔmo say ha very good Princess Diana we na make no ho asɛm me da se pa ɛna na ɔmudi ho nkɔmɔ ɛna na journalist na ebisa no ɛna ɔsɛ emra Princess Diana wuye no obisa no sɛ owuye no den na feeling ɔsɛ ɔsɔre na pa na ɛbɛka kyerɛ no ɔsa agye na ne mpa so ɛna ɔhyɛ ase sɛ ɔwɔsu okay na sɛ ɔka kyerɛ no ne sɛ anhwɛ ya the next person will be free no ɛyɛ me Michael Jackson kasa yes ewiase wɔn a gye din pa especially musicians no ɛnneɛma a wɔn fam no dodo na wɔn de fa wɔn nnwom lyrics mu but ayɛ adwene no nkɔ so yeah yɛmfa black and white ɛnwom no ne lyrics no nto so na mehwɛ adeɛ black and white lyrics maayɛ baako bi a masɛki sɛ ade bi wɔ ho sɛ ayɛ ready a ɔbɔ saa ne nwom black and white na ha ɛyɛ nwom baako so a ɛyɛ na ayi pa very good on say chorus no or say and I told about equality and it's true either you are wrong or you are right but if you are thinking about my baby it don't matter if you are black or white the baby now can hear the music career okay that is his baby and he say oh wa be catch me say medru baby amanfo bejima tumu a agye me se same ready a emfa ho se me tuntum fa ho se me fita de me pese me ye no metimi aye enti ha say na amanfo bi efe so omo kire say sa ne ready na osesa no na enye ono ne pe okay ne mum omo fa no na omo promote ne brand no omo na ehye ne se onye sa because on so omo racist pa okay the managers ne na se for no omo racist but yensan ko suru bi me hwe ade yenko second aha o say I'm tired of this devil Jackson na ka we on ekasa no I am tired of this stuff I am tired of this business when the going gets rough I ain't scared of you brother I ain't scared of no shit. I ain't scared of nobody. Edu e bi na afi ameno. De omo de ne fam no afi de ma bre. Onim owuye no. Doctor na ohwe no. Dr. Conrad Murray. Omo detective say na enura ese de man no omo fa overdose. Michael Jackson edu e bi na o brands an wada. Nti no omo man a lot of sleeping tablets. Nti 2009, sa 25th June no. Na nadwo no in fact ne mano titu oba na wo mu no Paris but so fa ne mano picture to so na hwade ne mano miensa o ka kire ne mano say in fact no ya de no sa ka kire mo say they are coming after me they want to kill me yes Michael Jackson ne mano no Paris ne wo mfimfini na oba no na Prince na epanyin no na kitwa na efe ne blanket blanket but onyini kakra no see our friend Biggie Jackson okay aha and Michael Jackson the money eni na omo pe no they were close to papa no na Michael Jackson so no oye excellent parent onim no protecting the man to the extent say the whole same TV so person the man be hunti no or restrict omo viewing kwam fast show TV no restrict omo no a very particular pa wow na obisa say ye ka say change wiase a den na obey san komo no ne mane di enti koda omo ye well managed o madwi mu da ho na omo bu ade pa so Michael Jackson man ka ho so no anka sa obu ade fere ade no bene man tete ne mane ye one ma mienu na wo san koda we okay na the first marriage in lasted be say 1 year the second one na check akra be say 4 years Sompa na ye star wadi na for mo. Who can say star wadi na for? So yeah. But then come back to there's another one. They don't care about us. On say black and white, you know. Na a GD pa because now it can't be for racism. Okay.
aha me tuntum me on be say sports for no say one need kwadu ado no aha eno nti na amanfo energy enwom no ho but the deeper meaning no na efa ono ankasa ho or say beat me, hate me, you can never break me. Wow. Will me, throw me, you can never kill me. Or say all I want to say is that they don't really care about us. Now all can say we say. Yeah. Mani we are sin tina say. Edru baby no. Afei obehu say ase baby a owo no ompe obeso free ho. Nanso. Enso so obey den. Enti doctor no enuna no de man no nuna ode man no na over. Oni ne ba no recount oba no or recount say before say anadwena papa ne bewu no man bi ba ho ani doctor ne be din komo na won say komo na o di no na ase o aggressive on doctor san komo na woni no di oni ni di no so on say on ti asem ko but from a distance no gina ho a o hwese ne na ni asi abre na on doctor ne kasa na o kan bi chen do suspect say sa papa no ene ka kire ne doctor ne say o man sa overdose no because no no the man na no odin kakra ena Michael Jackson that anajuna ena sa reaction sha say eba yes Dr. Conrad no the doctor ni ohu the doctor no wow omo charging for manslaughter okay no omo jailing for 4 years but 2 years later no ko yi no nti ha say no kwa ne ban kwa no is suspicious okay say omo she doctor no so onye bibi no omo be protect no okay nti dey e mo obekọ jail dey but jail no un service sentence ni na ye be yi na say after say Michael Jackson wuye no doctor no omo dey no tum yes omo dey no tum the panye nti onim sa 25th June no the whole of America any wiase nyina announce ne death no at the same time let's had a plan ayibiana na Jackson no na amanfo penasemo na di do na so per story one ho because an ho wonsem yes enti why imagine tabloids omo American nyina ne announcing at the same time there was a jam or a news in a jam sa baby a hwe bia story news bia bete bia so Michael Jackson a film such was the power of Michael Jackson. It made a lot of impact. Now only Michael Jackson assembly me kana me ma say Michael Jackson now always can be brave but now the council be brave. Okay. One of them they say na oye charity oye adoye pa and the other one say ne ntade a no hye ne body no oboka wo ho ne surgery so oye and na ade ntina no so boka nti owu no owu as a broke man even though na sika on account but na odeka e kana ode no any sika on account no entimi ntua but owu ye no ne projects are oye ya in fact 2009 no nanka obekoto. Okay. And I read events and the condition by a free mo. Doctors say it was a cardiac arrest, a kind of heart attack. Ha, and no more to but the main reason of Tofiakwa cancel that trip because say obviously we free mo. Ha. Into the projects oh ye nyina no eso aba no. Etimi tuatua ne ka no. Okay. Ne nyoma na wabagu ho a mo release yetimi twetwa na kana ma Michael Jackson owu no afans owu ye na chi no na ne net worth na say na japade nyina ka bo ma na $2.4 million nti fi say wiase nyame bo wiase the richest dead person Michael Jackson obi a free brain nyame bo nipa from Adam so ebesi ye bre so obi a wawu a owo sika pa Michael Jackson Tofi ade ba kwa we good so Michael Jackson san kan ne surgeries no na oye no na bi a saa ninu na no ofa e ma na nya kese no oh the picture na I wo right screen right no saa na kan Michael Jackson be artificial intelligence no mo dey saa image we okay sana nka bianca ni age no also owu at age 50 ha tinka sabre nka say na nka Michael Jackson ko tie artificial intelligence on dey but because of ni surgery so anything no ono eduru ba bi no na doctors ne kwa admit say you know sir
enye natural nti sɛ nea ohome kra no ebe nkoyie eno nti constantly na Michael Jackson ye ne hwene no sɛ be ya obitima ho every 2 months bia na okọ surgery so ba say ade ba kwa mission na me dwendwen nsɛm yo Tofi sɛ menya $2 billion a Tofi metimi atɔ car metimi de me family akɔ vacation bia o wiase fa na ba bia me pɛ okay sɛ me $2 billion a metimi asi dan a me pɛ ba Tofi sɛ me $2 billion a mentimi ntonkwa wow Michael Jackson no Oscar or the be surgery na Oscar or the be to ne ho ne oma Oscar be to ansase be to efie atenam but Michael Jackson emra wo bae no when to me amfa sika antonkwa enti me bisa say what is the point wiase te say yeni bra ye rush bibibi no nyina no what is it enkosi what is the ultimate at what point edentina ye pray to the extent amanfo kura kunipa so menyeska unyeska ni wia whatness dimbisa sa $2.4 million na e Michael Jackson account no Michael Jackson won e ko use ana dabi enti ubetimi abresa time be so kura so be enjoy no na woni wiase na obi a ono amre na be make use of sika no enti adentina oye wicked sa adentina hunwi ni pa ho sa because who was can now who was can Michael Jackson Tofi the story of Michael Jackson very fascinating in fact energy same bebre won but Michael Jackson now he was not a happy person prof am mafo he was not a happy person na yehunu say na nije or ye shows kwa but na ninje edu brebe no na obi ne control no yes kire ne de sese hoye ne ba no mpe no mpe ne ba Paris ne de na oben ne pa nti na oka ne papa ho nsem say ne papa timi de bia ho say ne papa etinisio ono nko a timi tena ba bi na otinisio sa Michael Jackson Saki manhu ade bia ima picture na o free so no fato so na menkyerɛ wade me pese obi a ene otie ahintasɛm Michael Jackson asɛm yi no ohun sɛ wiase sɛ de wo hya ase no onko so ntra hoda hwɛ pictures yi de edi kan no ye bra wo ye babu no onyini kɔ nanim no hwɛ mfimfin obewie no ohun sɛ ne tibia sesa afiri ni padiem 50 years 50 years Saki okay wiase we sɛ de ye beto no upeu umpeu obeja ɛhɔ akɔ yes enti sɛ wo sika enkyerɛ sɛ obema wiase we afa wadwene na dakuru bi sɛ de Michael Jackson ja sika ne japade wo se baabi a oje chichiri kuro no 2,700 acres na kyerɛ sɛ ɛso kyɛn yɛmfa ne sɛ kuro bi kura wɔ Ghana oh yes oh yes oh yes abusiafo oh yes enti mi pache wo Michael Jackson wu yi no yate sɛ ne dan no waba bedamu dana ebia otaba ho sɛ asɛm bisa otaba ho beda ana yate sɛ waba sɛ ne bank account no musika oja no wachire no wabɛtwerɛ check ama yɛn sɛ ngoi to for check de bia or check de bia ofiase ɛno na kyerɛ sɛ enya wanwa sɛ bedru bire bi yɛde pen kora hyɛ wo nsam a yes wo checkbook da hɔ untimi nsan yes nti nipa yanwene sɛ unya wiase japade nyinaa na ohwere wo kra mfa so ni so Saki ma menkɔ ahoma no so prof koko yes our production ma ka kiri mam so mo yes our production ma me 0551931931 0548931931 anopai the prof dia breye eye Michael Jackson a woye nwum tuni kase a wagye din ni wachimpo sika wagye nyina no hwiansi doctor ono na ehwe no a ode ne nkwa hye ne nsa no eye den ye chi na ejele no ekire se wiase obetumi ade wo re
ahye nipa mu ba dakuru bi nipa betima de ohwamo odifo Samuel so ewa ha enche me ne no bedi nkomo. Hello. Yeah. Pacho udi ni baby afre me free. So. Kasa prima. Hey. Kasa prima. So line no munya kra o. Hello. Ha, also kasa free. Kasa prima. Okay, mami ntio. If I Na be facha me ola no mo ami. Hello. Hello, good morning. Good morning, senior. Okay, ma oni so kakra mami. Yo. The kakra me kan say, ya say, say the nyame eye wo no. Ma woni so say the wuti bia so am woni anso a. Wo ye mo bo wasa so. Michael Jackson man ni so sibia na ni pe city a enko anko sa city ni Bi. Di nyame o kan wo Tofi nyame ka mo ho. Me da sipi. Hello. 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 Acho udi ni baby afre me free. Yeah, good morning. Good morning. Raja na we de kwabeni. Okay, kwamra mami ntio. Ene bi asema maka no pe di mood pa o. Asem se se obi a na dwini ko akiri pa. Ebu nja asema maka mood pa. Na me se ni kwaso the class imagine you know. So we skill say the kadi nyina. Aso wo be fawa, you na be. No ni asem no. Me da sipi. Hello. Yetan ya wa bai obeko. If you fancy and me da. Oni wakana de na gum mframa mu no oko. Hello. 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 Hey ma. O temenka. 3.1. Hello. Hello, we got you. Good morning. Good morning, dear. That's what I'm here, dear. Radia dum. Hey, I'm a paid dear. It's my bottle cry. Ah. Wait, dear. Ade. Hey, Ghana for yemfa be 2 course na yemfa nsi because time no crack. Hello. Hello, yes, good morning. Good morning, senior. Kopando mami ntio. I'm the same. That's the way. Sompana 3.1. What does the mama? I say we are still with the papa. Na, many panel wahano. Uncle Sonia, you may say, now you're good. One of the best you are, yeah, moye. Okay. With the channel. Because this is Nama, you have to say, yes, she, yes, he. Nama, we know that you pay it, and yes, I did politics because you are saying, that's my way, you know, dead, you Africa. That's what you know, but you have to tell your mama. So, yes, so. And yet, when you form ID, and your mom, yet when you form mom, that 2 Mexican teachers, they say, no, a mobile people, your form only be private in Me da se me fa de otwato na afede de course na si. Hello. Hello. Emma. It's in the chat to move beyond free there. No mami ntio. We are money taking no. Oh, I'm a kind papa. And that's I'm good to I mean, you open way into any. Now, I'm afraid you can say, like a Justin, Sompana 3.1. I think some of me, no Rafi. Now, 2011, and I may share in the crib we would near stage show. And what can say, what Paul the crack at the marble some. Because I clip on will be a easy to me. Who can say, or more almost was done no more. Security for money ya no mo join ya okoto to ni bi eki am say ta garden ama wunya sa hawo wo be wu no kan sa sem nje am say wo kan ni be yi kwa no di ye no
Oh. Ati senior me da say vat 3.1. me kan say me share radio adwuma say metima ka say one of my best segment my introduce ahintasem but sa show we so na me share opposition every one wan kasa prof ho na me create ahintasem one me kunye kra na base 2 days kra obi ehunu yonko anu watwam because also one tiase da but na metumi aka say me ni wiase biem kra no a sa show we nko ayi shows from ko bia e wiase bi sua de afiri mu but me da yankopon asese ne bo sha abam anopai no die now say minim jesaki de mbaye mi o se de bi o minti 12 ntime momme ne mani ate wo beda ho abonyamo a beka se Ghana kora wo na wubu sabre kora kufu adwada kudwene ho a wonte ase me wo ha wo but em say manka mo hami o mintimi na o ma mintimi na serious me nya agro na medio Tofia na me say ani ma family trimu sa mintimi na ene obete Michael Jackson story asi yi pa ntina me ka say anopai no minti na obeye ahintasem yi akame mintimi na odifo kan se michiro o say se okura bibi no ntimi oh odifo mo waka odifo se mi kura bibi ni me kura mintimi na okay I was for enchana me de odifo Samuel Breno eba but ma Mary Tofi but your 30 seconds tau na Tofi me da se me ran ho pi seneda wow na me ran ho pa yeah me ran ho really yes me ran ho pa se enipa bebe wiase ebebo bra akodrum pempensuo bi na afi onne ne ho bio da bi obi ne control ekoso omo wo fame star celebrities bebre afi na mate ne me bi ase se obi ye celebrity ana star se edrum pempensuo bi a eye tumi bi a etwa ne ho ahia ene control no enti de obi ye last na me hwe sister baako se ne osi hyase ene se de osi gina studio bi a ye gine no se de ye ene se ne na me se na de na sister wo ye ne ho yi se de nya afa na mate ase se she was being controlled by certain forces. Enti the American say yemma ye na ho no matter where we reach. Baby a ebedru bia and na no pay kasa kire say yemma ye na ho. Na eniema bia forces bia we kire no an control ye an fa ya nko owu a eni awieyem uya ho hwe anya dai enye yie enti yesra anope yesua de pa me dem asua de papa na star any celebrities mutie yen e wo wiase nyina yensua bibi in free situation mate me da say uncle Tofi yo Tofi me de na me hwe Pepsi for conversation a omutu ayedema Michael Jackson obra yen no ye adwuma na ejato ne trinwi mu a wapira me gidi se nipa omone nyumakuo bi anankofo bi manage omo ye adwuma no so obi a wa adwen pa ti se ya keto da wo yi utri mu ya adwuma nyina ken haw ti sa na anu jato central market no ha fire service ni bi ono otum se osenko koja nanim sei but odwene ho se wan hwe no pra faso bi amaso sika kese a Pepsi fo tu ama Michael Jackson Uma yensua saade no se gofo ya bo mpae no omo ye adwuma no se koba se mpofiri mu omo hia kwanhia wadwuma ni mu a kakra ya na yenya no yemo modin pe bibia esombo pa ma wo na mani pe kum no ho ye adwuma a onwene nachi ba koba se wo dwen ho se wanhwe na bi omo yere kura atwa ye ni bibia ye de ma wo ye adwuma na wo twetwe ho okay me da se akwa bi abrebi oba me hona oye sa omo mo pai nua ni bi no doma I know say so me no bi no na so machine ye twa ne nsa
ama ne nsɛe ɔntumi nyɛ adwuma na nipa a machine yɛ ne di ame frɛ no na utie nsɛm a ɔkeka ɔsese wɔ ba adwuma bosome so amtua ne ka minister papa 30 seconds tau na brain papa daruma papa okay say after me hear me album lunch yeah me nyanyum tuni bi ma ne frɛ me e ka kyerɛ me say senka wo de wo ho be boy enka wo nyum no be pagya chinsi kuma si ha nyum tuni o mesremo don't let your gift take you to where your character cannot keep you ano ne asɛm no yo baby o wa wadoma chede no do wa koduru but one here usuban ne oni ye e ma wontimi ntena ho Sompa 93.1. hwe eniema wo pe nyina no ene Michael Jackson o wa hefa ne ho nti ye besere se usisu na wo bobra ade bi a wo pese wuduru ho no eye process nyame de wo be fam de waduru ho one here won sa be ka de kro no enso mate me da se kwame Okay. 30 seconds. Brain call 810. Pretty kitu ebi. The mechanic say ye nyina ka celebrities ne o mo asem. Na Tofi di umpa ne say omo ye dia amanfo pe. Ye de omo pe. Ndi nkrofo na bi a omo wo ne ono. Omo ye di sika ye de e be ba omo benya bi a so benya bi. Se untumi nye sa de ne dia untumi nko fa. Babaya ni ani ya unya hwe. Nti e ho na de problem no ba. Because yamfa say okohu celebrity na se na fu ebo nanim twa o ye show kra man for because o kra kono show kra ontimi performing nti yes o ye stomach wa anya nti e ho na the problem ne ba e de so na oba ntimi aya afa ho ontimi nya hwe because ba bi anyame de wa ba bi duru aha na opese ofa oba e den but ade ba kon ya ha ne set of ye programming producers in the control yeah ombaka cho say you might o chance ya wo me di me amano wona kire me di me nyor wa ha o tamu aso be ma me pressure o ka se tamu aso a wo be dey udi agrokro mo you me gi na manager me tia onu timi ka chem se crachi course no ma on fa bi we nyina ya asem enti e ho no na esi hweko yi na ye tutu ne ma wo ho yi se duru ba bi a enye ne ma nyina e na wo betumi aye because one hwe ya onkwa na so be dey betwa kwame me da si anopai ura ba ko a ono so jana Michael Jackson ono so ne story foforo a obeka no o ha ba me minim se o mfiri anko no na menini mienu di ayem wo ha ke jamra ko aba Michael Jackson so ono ho asamana P na makane nti family nye yi se minua prof as for neti menyini se ne man kora ebetimi ayana story say the way fat wa bene okay wa bene na obi apena asem a ne ho ne ma no ewura wo nim de papa sa program we munya repeat na jokora nkampe etufo ase o ye bibi travat o hese de na menua no mokase ya enima wo hodu hu kowura ma mo na menua o kase twa ato no o ka bibi celebrities no wo mu niam bi control mu de na so ade bo ho na control na o mpa jai ne say du be ko ba bi on say nyame boni pa se obia meye de wo ye na bia mka so obia no hu nya sabe krofo kore so wonyi ni ono anka pa lo kwa kase to nke nto enti no obia hu hia na so de nyame de wo be ye no wan hwe so ma na amfo anye na so baje hu afiri nyame nsem a ahun hwie enti no me na ukọ aduma emu be $50 ya atwe abegu anim kromfo enti ya sa betwe adwom we akromfo mu no kom hu abufu pa o enka ofita na de rubber bi akata so ade cha no abie so enso watum kwa okoyi na hwese wabo ni papa me yi mu be $50 ni asi kira begu na enche kwa na ade asa no masa atweko ade cha no masa atwe ba ewe no kwa no we na ne se akromfo ntero enti etore wa bibia no ho enye wo wiase na Michael Jackson wako ni show pen se ebrebia oba afin so no wonim se ayi ke yamra wunya wiase japade nyina no ke yamra
afidie we ne kwa de sans wo digital be careful Say na wa ba fen so no ma fen so won so be me de nti se o wi ase nyina na kan na nyina ba mu e na fen so ka so ba de ne sikwai play no ba fu de me ba bi si akra na wa fa bia bi si kuma se na wo mfa aka nko fen e kwa na da wona won so ho nti o ba fen so are be re no ba ho da be de nti ma hu date ndi awa ama afra bi o de ka na o se ade no afi jansa na judges din mu sansa won so agya to me se o de ka ho mu sansa e date be na judges e date be o de wa agya to me se o de candidate ni re enti mesre won se ugwie wenum nyina onya hwesika ogya no kwa ya wagya hoko enti wo hwe ayi afran brand nwum se mi wo wiase japade nyina sa enti no won se kejamra afa brand ofri krube so se afa brand ofri krube so na hwe ofri krube so mi bi se wasem so bi se mase na ye kai babu mi mayi quotation kinkaya o be se mi am se yi kinkaya na ne o be re enti no nipa nyina eboabo enti mi ma kan nwuma wo so kan di ofri se ye nyina na ye program na mati ma hunu na nwuma kan ada na o de won so won kan di ofri na obia na ye nyina eboabo ho enti wo di ni nyina eso am de answer so wo be ye re wa hu enti na nwuma no no ma mi hunu se nipa unya ahode kora ko sa so to no kwa wan so keka se mi nya wiase japade nyina afa brand nwum no eno se ne nwum kura obo ya top anu nsa na kanya nipa nti tofi ndi wo Michael Jackson nwum be pa na wonim no wo wiase oh minim black and white ne ho anwa na fe friend say sie kasa odobi yowa nom obobo nwum ni de se pi sansan kromanum enti ayi mini Olivo akwa we no ho adwuma na nkoyi o say me so onyo ho adwuma na nkoyi ale na de bo sansan kroma o he hana boy ti ko fe bi atanka be kasa ho ya be ma wini ma wasi mini be ma manfo asere wa abonte keke asopeni o be ma manfo asere wini ma me ya no pe mi program mpe de a obetra ho awe no say da bi nyina na e sansan kroma ma chi de na eboye se kasa odobi ewu no na nampadu na boy na ayi Jesu bi Michael Jackson Jesu da bi so ono woni ayi entokwa crazy hu woni ya friend say amache de entokwa so we no twere ne we to afa brand ne to ye enti no wonni ma asimi nim say history ne bia na me kan wa hu de wa hinta sam na ye no kwe wansa woni ma master crab bo nyom bi o da yenya chire ye de ni nyina beba me odi for somewhere oni akwa ba me odi for somewhere down for biwo yi your friend say sunwan your friend Naomi na your nurse okay when they said that be otie o papa so na minimo mo original hospital okay what say how so the opposite na 21st clinic wo you see every go to room how say was original hospital what tretrem ni mpa when say am hospital is benya nka sesenka kuru bi akuranya bi ekwa mo faso sam ya de no kure ni obi anya bi anka mepe because kwa na minim dem ko fam nurses ni doctors adi buo pa de and a part of 21st clinic brand anwan o hospital okra wo se de besi aye okra ya de bi sa be ka ho me na me ka kire abre wa kra woni mi hwe ade ha de be dwodwo ni saa ade obi aso se be yadwuma doctor bi ano mpapa ekuraze o ka so tie ya no de panel na wo muma so ebi wa kra nko no de bo aboso apie do na gutirim ade ya we se da be no bo wo to amna afra ba uti wa me so nam ne ya adwene de wo de panel ko to ma adure saa afro be ko da be na be ba uti nti no de wo muma so simple kra da bio me nye program na ko me yan start program me start me kokko na me tofin komo kreba ya tofin komo ba ya mama nko pankoro nko cha Ethiopia school this mini aba na man teacher for ni no was a monopo bema yanko odi for some odi mama mo akwa ba ya ni manager odi asem na mo ja ben de ne breo
Engo yo. Me ana me anu so go yi say one. Odi fo mba cho na ahwe te say. Man ga dance na de gusua kwa na ekoso Ejaba family house. Okay, nyame adom ye osimatu. Enti numbers ni de oba ya na hia me because nsem no yentimi nka ni nyina wa ha. Na ye jai said be ya manfo so bitumi afro. 0246 0246 66 71 17 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Beba cho ye wo manhia Eti say Kumasi asem ne yeken Ejaba family house traffic light no ehope say utimi free tamale bese ne konkran say okope visa ene ya refuse nti eye say obe fa ha na waje akwankyere anza na wakoje visa no say obe ko na obe san wachi aba na san aba obe san komanhia de say double ayi ni de wo de won kwakora to nchen esika na wuti o okay enti kejamra Esima be miensa ma memfa ma na minti o me da aso ketwa to em de onse bible no kwase ye fa oba no so ne kwagya ne nche o fa di for samuel epepe obi bia wo kwa wo dem trododododo obo ho fitia no wo kwa ne ye kwa no saa nke ya Tofiakwa enso ya mom ye nche obi ho asebesebe ye kan onyi hwini omu krasa na ade tim omu no sese ye kire mo se gi bibi di ne bibi wo wiase otom bibi e wo wiase o se obakwa no saa hwe Unim niema ekopa ekoso wo wiase a odifo ename de mehu wo ho a mepe ene se wo ba no waka no kore na kire ho se fa ha se ha yisi obia nso kwa eboa no hwe wo bi ho otonade entoma na omunyina akofa ne baako stone wote ho ebi adako ya beto ade ebi kura adako kura yimisa no hwe na egu ntoma we so nso kwa na kofa na baabi kwa na omisa ho se entoma koro ne ye nipa be se 50 gude so na so to do nsa sumu ano enti wo musa asam koro sese we wia no ho abu di for sam ho ena wo wote ho ena obi ho a onan ena de ende wakwagie duro ni niema wa bampa ebo tomo di for sam ya kwankyere kitekitimi a ena oso moda mukokọ ba bi sabe me yagi munwane anantwe na munim sasa na obi age ya se kwan bi ho yeso enso ko wuom odifo akwanche na hwe abeka sesua obi ho che na kwanche na wada hwe no aso odifo na wase sore ko eye kitikiti bi ohu aduro baji wa yatrema endi mi so oton ne yento se wutu kwan na nko akọ obi ho kra na okọ school no chesa de no obon kra na wosere no o ma wie school no ne ko paguma ne nipa na nya adwuma agya wa wese wa bobo degrees ahodo egu botom wo de ya ka he wo kokura ye hu ade bi ntimi sraw sa wo se obema wadwuma wasua anasa ade wasua na ye adwuma obi anko na adwuma wo kosua ade no na ko ye befa so be ye adwuma me hu ade abo abusua no ne asam asem wo gise ka me etipae wo ko ye bibi nko wo ye we na ye sei he ka mo no ya register 23 emmono wo that day nyina zet no nyina ekoba onkuwa ye beba na oda okase kwekere odi wo sam adabi na megi ne ma bi die madam fu bi ka che wo se ne ka wo de asisi waduro so wa paki sisi waduro so be 5 years wo ho ane ye bo fie ne puma najo e be 130 wo gbang o mu hine na ya police fo mu ka be paki anom se adai wo mu se ka bi ya pan ka bi sa be wura ne ba ye ne no mu se na ne ka no ba na asisi ayi so omti no ya twa no bad dada enom ko hwe was omboko bi engine so na yashi Tofiakwa ate saka free baby e begina wow adin so sisi wadre na principal no eyi omu anwa yie anadwo ne ya ye niema se die ntia ya pake no ya pake di kwa adwuma na adwuna won ye mfa mre wo enti enafom o ka
o ka wakoto entimi nkokwa so da ebekokwa so mienu a wonya sika na na de koma ezi ne ya ada na wonko di for sam ho ma ne nkyere wade bi akwankyere enipa wontimi ma ho biem wo de bayi wadwuma wo so pese otu kwa fiti anu afa wo passport me kwaje visa kwai wana di timu no wo kwa akwa bi pa wo kwa wadwuma kro ntimi nya ne ho me akatere ne de ayi visa na timu na wo dia wo gina ho betima ya adwuma ya wo wati kom wo ba fi bro di for sam simple enema pi na ekoso atofin nyame me se obo nipa no odi obi abeye wo se oye mesi ne dwuma odi for oma ho ye ne dwuma no wo ye driver oma ho ono ankasa kora ne sika wanya no wonya sika no o si da ya obeba ho se wo dwuma no ya wo de mesi sa na tie enti wono so dia onyame de ne bae ne se omra na niema bi ya chiacha enya na akwankyere beba wiase o sa na tie sa mo se mbeka no kora pa wiase ahye yesu ye bi enne kwa nkombeka sebe ya abosomsom kyerese entehyi ode ka editi obi ani enna nkombeka se ya abosom sa kwa na evani say o kuju se ne kwa na bobo mate kwai enti no medie no kurani sa wo se akwankyere no enye manu am obi atufo no otufu no de o maame akwa ama no o maame afa kyera bodi fo sam ho okay na wo amena ehunu tini bi ekoso nanso bia na maame de wanya adaje anko a wa wanyini wudim baabi ko ya ka kyere wo afidika si baabie no enuru asem no enti mesrew wo fa number no na afro di for somewhere say maba o tom na mete asem no wo sompa yeah maba service Tofiakwa wonye net Tofiakwa wo bi won transi emfa de enye emra na fidie so da debi enti ye ken so kora ye kan da bia ye ba enti nyanke betim ke kan kora ni nwane aso da bia be je eye sanity wo enti mesrem sa wo ba na wo be kan wasam che na obi ntibi odi fo se na ha me se na me yade be ho atena so a wonko akowura adwuma mu ana yade aba wura office ana wo yade aba hwe na be ifo no me kan kyerɛ wo se metwe wasu na wo yetwu we bo house me na me nkomkurum yetwe wasu me ka kyerɛ wo yetwe wasu enti me wo kwa odi fo somewhere fa sen ha fa we kɔto fa we yesi yesu ye bi na abie kwa na ma wo obo ho ade kwa bia wie o nanso akakitikiti like tuwa bi na sam na entimi uzu ntimi nkroso da kyerɛ sɛ ya yiri mu pampe oba odi fo somewhere kyerɛ wo nyema nkitinkiti bia na ahoma ne mu atekwa ne na adem ti mesere wo ye ka sɛ ye ni abra ye nyina no eye ni ye na odi fo somewhere wo pɛ sabe wote wono wabɔ de bra awie enti nko bɛpɛ de ebiem wo na so wo hwɛ sɛ mo amaka mo nso mo nka homa na chi enti wono wonya dufuru pɛ o pɛ sɛ bie kwa na obi anso nya adwuma fɛ sɛ wonya kakra to nsɛm de wi wabusua odi fo somewhere na no ho ato enti mesere wo enne me ka cho sɛ akwankyere fie eye ajaba family house simple kura wo de wonim kura bia no sabi fikasim so komanhia bo ano de komanhia na wakɔ se kura de traffic na se de kyerɛ kura de health insurance for aba abosa kɛse ena to aso yi wo kura ho wakɔ kan asɛm wo pie wo nso a unya be se 10 minutes kura na baby a wo di la ma wo kuna kɔbo wo ba ya na ya kyerɛ na kɔ baby enti number no ya fa nhyɛ mu na afei 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 honorable mamintio na sakasi ma ba mi nsana yen sori so manja ensem nyina na kejamra esan ni nyina gu ho no okay na ese de ekoso no papa Edu International okay na ono no China ni timi sole ejina na echia no se ma 90 afi na mahunu se ma behia tumi kese wow na no ye wo fia ye hwe se akwa tuntumi ni akwa kokko bi o manim ni fie honom te o mu ba ye ja ye to na ja wo nsem krofo mu ntientie ni yesresere wo se China ni na ba beje asase wo ba bia o ye ju honom sa side honom na o ye na watu amna na be ye 1000 posts o mu ko
testia gold no assassin na nso be yo let's wo 2,000 post akwa wan kire no tena ho China akoye ne nsankyire ni nyankomade aba ye assassin ni ye assassin ni China na akoye nsankyire ni oba ye ne so de ade ne ya na em say Ghana ni ye ne manager ana otie wo Sompa ha ana o say omumra odifo omo ba ye onu mo chinchanchon ni ade ya na Ghana ni na agi asɛmti papa kan no na translate am afedie papa bi ensem ba ko mienu miensa so na China ni na so le agina ho no achia ne nsem wo se wo achini wo ye China ni omo ye spiritual na so afen wo be hia spiritual baby a wo bia baby a wo ti bia adwuma bia wo ye bia na ebia so 190 ebia so achini ebia so wawura na so onya hia akwankyere papa sole waka efri juada ekope memenda eda juada ekope memenda akwankyere papa tana akunya kesie mu manhia aheboboa no ejaba family house ohwe won nsem ahwe omuma so oka wahinta sam ne a ehinta no wie a wakyere wano pomasible tie ehonom no wo wie a wakyere ano pomasible won kan kyere onwie no won kan kyere se sole ko ti se baabi wo honma wo bekọ no ne aka problem ni nyina kyere ye wie a na wasade sa problem na asa akwa akotena fie na asa da no akoma yale pressure ekoso yesie nyina ye enkom hye bia yakeka kyere pa bia still no sa de ne da ho edi ne so sole oton ade se de kedwamna kan ye no adwuma no munya nko na woton nanso amanfo de yasalai wo mu ho nko de opra nwansana sole waka baby biala wo no eda adwuada ekopem memenda odifo Samuel etrere kunwa kese wo manhia ahemboboa no ejaba family house baby shan 101 na nyame fa ne so emie so mati odifo time na so eti o maka ni nyina be tia wana ye so on se en o maka no nyame ya adom akena fon ya adom ye tena se o manhia ahemboboa ochra Monday ti manager obi a nani abre ni hia no so obi wo ho a ye gyawo wa bre oba ho pa me nipa bi no otwi trotro wo de abo oba ho ka ama na wie na si nyina manager wo wie wo se wonum tie bo onim dress nti na on kira ni se de ne nti ne back pain ni ba na wo de atua ne ka wo ho asisi sem na we ni se asem we beduru mani mo manhia ahembo na jaba family house wa wo pe wo mpo be wale no so de obere no di wo pe wo mpo be wale no manager se obi wonu be ma bre akola ketu obi gina firi wonsem tumi ka ne bra se obi bu kwasia wo hia sika firi obi ho aye adwuma wa ni tua se nipa ne obi ni tiri mo odin wo mmoa wo tumirika na fa ne din bra so ko no ahye obo ko no ahye obo nipa nzu bi wo ho manager promise am fe ni how tumirika na bra sunsum no obeda wo mo akọ ma sa de ne ya sunsum no obeda no mo akọ ma ese bibia sa adwuma bibia so de wananti akoduro no enkase ma nanti abre ma kina bre da bi menhia ahembobo na ye he ya jaba family house nti de nani abre asem ye nka bibia biem tumirika na bra kina yankopon ya adom a ye tena se kina kopem memenda ye wo ho anopa 6:30 to awi atre de nani abre ni hia no obi a wo pe bibie wani abre se wo pe bibie manager eno a che se ma me bi tumirika ba me ho na no hia sika kase afiri obi ho se ni pa no zo no we berempon nyese woni bi obetimi amama na me kire na ade a won konko ye na me man na watch 7 days 7 days ni du no an fasika na ama no a enka me de mbaro beto manager enra 7 days ni nka beso echena Monday enra wa frame say sika na nsa aka afa no hu say yes D4 eno metu an sududu say chena ya bo baba bitu ya metu an sududu manager wo ba enra o frame wo hu de wonye no say D4 say ya bo di yemo no kwa ma me bi nso awo akontum manager ne ba ye season ni niema say niema ne nsa nka chena na manager oba ya ne ba ne ba ya ma me ne frame me kire ne de onkoye niema ni nyina release ama no eti de nani abere na ohia no eti de number na etuga ma me say wa se wo ho show pa me dana so wo se me chia no wo se wa promise na che se me ba fie for some de mama pena sem ba ko pam di twa to ye udi fo asem bi hu amema asem de sade wo mfi na mo di bem na ye dane bem no amwa ko di fo ka ndi ade etia Quran ade bi etia Bible no de e man ho ndi ho mfi eno ano no odi fo ye ma me nyi obi ekunu ye ma wo mfi de mbom
obi gye wo de na wo kokota asem ye dane a okay wo be kanje gum okay number no me amedi tudwa 0504 0504 588 454 0578 0578 405 405 15 no 519 519 Odifo for back on ka ho na yenko 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 Yo menhia ahemboboa no Ejaba family house baby a wo hwe free bia emfrɛ me phone so sɛ bɔ mpae ma me da bi ye mo mpae wo phone so ye nkyira kwankyerɛ wo phone so enti nko Nigeria mpata da bi ko baby e konto kwa okay ma yancha lawyer Asante lawyer aye ora mon sorry ana lawyer Safu Jamfi lawyer ono so me chia no pa na lawyer Derek dia na no me ha no afrɛ me madu sale na am se me nyode mamu adamu mate awuji afo se de ofa ya du so no aye tofi nkomo beti wasum okay ima drop onyo no ma wate ima drop onyo no ma me na ye na ye homra na ye mfa tofi nkomo emfa emrel ima okay the new normal for staff on the front line.
bebrebe no beto bo ase unya kura obeja ho akọ ene tofin komo no ayasem Tofin komo. Enkoma emu ohwam, enkoma enwanwa. Dede. Bechi wasum. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma ense. Tofin komo. Geges, me here tofin komo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofi ede brɛ wo. Tofin komo so ede. Enti wo dia man. I was your former member announcement we and to Hansa. And a free premo econo do me no a boa. Ye be free from a mukakra. Not only ye radio assembly making 93.1 FM. Na ye mia yen chiru mukakra. Ewo afidie so. Eti ye be mia yen chiru mukakra. Eti no from verse 12 econo se uhunsi ye free from a mua. Yen che ye adwuma ketua bi ye be san so abakoso a ye programs ne de ewo ho emo tv ne de mo am digital ne de mo be koso ahwe mo nso a mo satellite no mo be koso ahwe because aka ho say brekrona no tara one tv nso obetimi ahwe ne nyina no eye tara one media ye nsa no enwuma ne bia sesunwan na obeduru a eye Sompa 98.9 FM ne mum ene Sompa 93.1 FM free be say premo econo be free from mu kakra na ya ye niema ba ku mienu bi minim so obetwen ya ma yasen aba na e ba yasan so e wo niema fofora ye de ebrew enai enkomo a ye bedi e wo tofin komo no e say ohianti padwuma pa bi ye wate pebribiye ahuchirenti padwuma paye de nti amede pa hye hono ene makura eduru anadwo a omofa omo ntade ekogina kwan ho so omo kɔ adwuma akromfo se omo kɔ adwuma nanso anya adwuma pa enu nti na me se padwuma paye ohianti ahuchirenti padwuma paye ababa wa wutie me padwuma paye abranti a utie mi anopai me serew padwuma paye na ohianam anwuru enipa bebre abeye adesresrefo sese ya me no kasai wan padwuma anye enipa bebre fofon frɛ wo yonko ka kyerɛ won sɛ bra ne na wa ma me bibia me ne me yere ne me ma ye buada o bra ne ho den no wo so pa adwuma ye no onam no odi agro to da kura bako akoto sɛ obi da ne ka mu twam no obi ti wo se akwa we akwaji sikaduru na oti da me ase me se padwuma paye no hia na mo nwono ahokyere ya oba yare na woni sika wode ne kwa yare sabia obi ti bantoma na ne yonko te adwoso afre no na oni ni di nkomo no se enne kwa me anna na ade ache o se fa ne kogie ono te bantoma o te dwoso ebe ka kire se onfa ne banko gi na woni ni mienu hwane nim gi kwan ahokyere ntia anopai me pesa me ka kire wo se padwuma paye anye sa wo be ye mobo se ohia be ka wo a ade afra no anigye wiase wei unya bida na adwumaden enkunipa Sompa 93.1 aya bisa bakosam a na wo osomafo Paul ho
okochina kanya mesamo a na dwuma na oye ne se opam tent okochina na wasen aba eti aduru ba bia Paul say aha mabai no mempesa me ya de so a amamo eti anopai awiei anwumrei na wotie mi wo ba bia wo a asɛm a meka kyɛw ne sɛ pa adwuma payɛ Sompa 93.1 na ohia ohia na mo anwono ohia ma nipa yɛ mɔbɔ wo abusua mu na wo mpa adwuma na ehia wo a wasɛm yɛmfa nyɛ hwee enso bi anyansa da wotrim mese pa adwuma payɛ na adwuma enku nipa adwumaden enku nipa obi anyame frɛ ne bia wuti ne din ayatie na bakosɛm Sompa 93.1 anya jobu ne yɛka sɛ dakrubi ni nwan ni mfurumu ni dan a wasie a ne ma wo mu yɛ party ɛno da nkyɛn a yɛse ni mfuo dakru pɛ yɛse agya yɛ deɛ bɛn ɛtɔ ne nyinaa mu na wɔyɛ adwumaden nku nipa Abraham nyame fra no sɛ ɔmfiri ne kuro mu mɛsen kɔ no ɛma wo yire mfi sɛ ekoduru baabi no na ni nwanhwɛfoɔ nko a edi akyire ɔmo na ɛnam so ma wɔ ne lot ntam kora teteye na Abraham ɛwɔ enkoa ne mfra a ɛyɛ adwuma ma no yiro ho yɛ adwuma na adwumaden enku nipa etu ohia se hwɛ onyankopɔn de mmaransɛm du ama nipa ɔka asɛm bi ɛwɔ Mose nwoma ɛtɔ so mienu Exodus eti a yɛ aduonu enkyemu nkono no ti asɛm a mekan obia ni hɔ a onim nyansa kyɛn nyankopɔn a ɔbɔ soro ne asase ɔno na di ka bɔ yɛ na Adam ɛne Hawa na abakɔsam kyerɛ wɔn sɛ ɔbɔ wɔn wie no ɔde wɔn kodua edi nturo mu ka kyerɛ wɔn sɛ ɔnɔ na wɔnyɛ hɔ adwuma na odidi nti onyankopɔn ammɔ nipa sɛ bɛtena wiase yɛ kwadwofoɔ fa wo nsa hyɛ wo damiri fam ne gyae sɛ da biara no obi brɛ yɛ adwuma a ɛna wokɔ ne nkyɛn abosea bɔkɔpɛ sika fa wo nsa yɛ adwuma ne gyae sɛ wode w'ani ato wo nua so ne gyae sɛ wode w'ani ato papa agyapadeɛ so yere ho yɛ adwuma na adwumaden enku nipa adɔpɛ afutu a mede ma wo no Exodus 20 verse 9 asɔpanyi anka okekan ma me ti asɛm ne yɛ paa asɛm a Nyankopɔn kaeɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi but me pɛ sɛ ɛfa asɛm bi firi mu wɔte sɛ nansia na yɛ adwuma me pacho tie ni o ye nyina nim sɛ na wɔtwe ma Mary na wɔtwe ɛwɔ mu sɛn 7 days Nyankopɔn nyansa mu no ɔde mmaransam ma wiase nipa nyina no na ye nyina sua hunu sɛ ɛno ne susudua wɔ Nyankopɔn de begyina so abu wiase nyina atan verse 9 ne say enansia ana yɛde bɛn yɛ adwuma ayɛ wadie nyina na yɛde bɛn yɛ wadie nyina da aso panyi fasi wɔ ma me ho nko ne hia me ma Mary adenti na Nyankopɔn kan kyerɛ yɛn sɛ enansia enanso no a me de ama wɔ yɛ na awɔtwe no fa munum ayɛ adwuma ma me na famu miɛnsa ayɛ adwuma fa onyame pese nipa yɛ adwuma nti wase enansia na yɛde bɛn yɛ wadwuma afɛde wo sɛ Nyankopɔn pese wo yɛ adwuma anopai me pese me ne nkrɔfo bi kasa na ɔmo mpa adwuma Sompa 93.1 hwɛ
Solomon ka wo mebusam aka ka se enipa bi ti se epontre etoda na wo ho na abobe yese anopa be 8 na obi tima frɛ wo phone Tofi we de kafro na manya ne wo ni ma wo se nipa kro wo ye lazy wo ye bema wo be da krum ha ma no wo twe abo kete so na all night kura ye kwa ye sori Sompa 93.1 na wa from 8 o'clock be ka say Tofi we de kafro no ma say wo na we lazy we kwadwini na ohia betoa wo Solomon won samwa wakeka anopai me se me ne nkrofo bi be kasa wo ka ho bi me ka ho bi asofo a empa adwuma ye anopai me ne mo kasa hwa kani no ne nyame to mana no agyayo kani no a ne nyame to mana ma Israel fo omo sori ana omo fa omo nchanse enam sere so esesa mana no nyankopon agyai to enti asofo emu mpa adwumanye na munyai sa mudi nyansa kwan ebu asafoma enam nyansa kwan so agye asafoma sikadi na wo yi adwuma unsa entwitwae ya ene kruma hwana na katua so ne di mebisa wo enti sa asore ne kurase ye betua wo kase sofo a wo be da survive 3.1 wo yire wo ma ene sese wo boa wo ma mom ko university e bi ko nursing training e bi ko teacher training asembisa ne se akatua asore ne de ma wo no enu betumi aso and now some way take it from me and then sorry baby I'm watching so for some more mum pa adwuma foforo nka adwuma o mo ye ho no transfer na kania sofudie no ne nsesa ba because me 3.1 said now so person we sofo person ba ba hwehwa me ne me yire me ma sorry me man in them school obi o pa adwuma ye eti hwefo adwuma na nka wonya hwe a wo betena fie no wakosra asafoma no ena asafoma no so nam ye pa adwuma aye me ka no kura kire wo mumpa adwuma nye na moa munim se ohia ene mum abetena ti aduru ba bi kura agye se sofo nya botre pankrofo bi a omo ya aso no mumpa nyimfo bi na omo tena se didi nkomo ka na hia sam kire won na saafo no hu no omo mobo nti wani mo nya moy maminka we nkira mo enkrofo ba ko omo ye me mobo wo wiase sesei aye asofo nketo omo di asofo akese achi they don't work omo nya adwuma toda na hu obi si to pa hye no a ene sade ne mpaboa no si aye tenten ba bi awe afa na sofo ekono we kura ne de ben ne tawo we kura ni nsuo papa go and work kwaya adwuma na jai se motum hudi asofo achi aye yesua asofo ntete yesua asofo ntete ehemfa na nyame aka che so usua asofo ntete ankoya adwuma anopai misi jai akwadworo na ye adwuma pa adwuma paye hwa ewiase nyansa mu ya kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu ya bɛgye atom mete ase donhwere no yɛse wo mu sɛn aduonu 9 nti ase wo 24 hours ɛna yɛ da baako okay nimdifo akyerɛkyerɛ mu sɛ yɛkyɛ mu miɛnsa yɛde donhwere wɔtwe ayɛ adwuma I agree yɛde mu wɔtwe
asoma awurade yedumu wɔtwe enso da abunyafo di wɔtwe na de adwuma nde osum nyame enye yimboa ana yesi nyame som ne sɛ wote aso dem ene sasem we aso panyi ma menka me masori amekɔ ebeduru baabi sɛ wonya obi a uba nwumre sɔre ntam wo sɔre ahomache eba anopa sɛ wobesua de a yɛsɛ wayɛ mmerɛ ɛwɔ nyamso mu hwana ka kyerɛ wo Sompa 93.1 hwan na ka kyerɛ wo na masɔre anopa ani mabusua hyia bɔmpaye asua sabasku a Bible na sem o kan se baabi a baanu ana ba sa be hia wo mimidin mu no na me yade ban me wo ho asem a Bible kan se agidefo mu nya mu nhyiamu da no mfomso ni ho enti se wotimi sori ahomache se mi ko bia so dan akwa akosua de na me mama bi no nkyere se mahwe ase me ka kyerɛ wo ne 93.1 because that time ahomache no a 5 o'clock wakono baby a mete traffic nti maforo ka me kwa adwuma because masori ma ahomache no nan me no mabusua ya masori mi bisawo boni be ne wom enti onyankopa ni nyansam mu no waka kyerɛ wɔ ne mmransam dum sɛ enansia na ye de ben ya adwuma wode wotam nyina da ati aso dem ya aso de dwuma Sompa 93.1 me ka kyerɛ open ubeye hiani oho ba kyerɛ o baba yare onye sika mfa ne nkwa yare sabia da enso so ye nyam dwuma enne me pese me ka no kora kyerɛ wo sɛ mo ma ye nchichiri bibi mfa nhye nyankopɔn fa akwadworo ntenase ema obi nya ne ho sɛ me na me ye nyamsomni me na me kwa asɔre me ka Bible enti no wotena nyankopɔn na ase a nyankopɔn na bie kwan ma wo agree ye won krofo bi wo hɔ a aso dan kromu nsimu da bad nyame bie kwan ma mo enye sikaduro me ka no kora kyerɛ wo ne go and work kwaye adwuma uye sempakani a baabi aduru wo wiase abrabɔ mu no sɔre kɔpɛ adwuma yɛ na wo ne wo yire ne wo ma ahokyerɛ ya ohia ya me ka no kora ɛya na akyerɛ wo obi nka me ka kyerɛ wo ne mo asɔfo nketo a mudidididi asɔfo achi ɛna papa wotimi kwan saa na wo mini nyina si bompa yes sana dwumuni nyina na wonim sɛ nyame nyansam mpo sɛ wanhome a wobetimi agu tina dakro obi nam hɔ a na watu ahwe yɛsɛ yɛ wɔnyare o eti asɔfo nketo a mohyɛ asɔfo di ase no me kanfo nyankopɔn akyerɛ wo sɛ nyankopɔn ne mmaransam du no Exodus 20 verse 9 ɔse nansia na yɛde bɛn yɛ adwuma na adwuma de nku nipa na gyae sɛ wo sɔre a wote asɔ dɛ mu no ebe hiawo ya wase mi kura se hiawo se aso dem de be akura 93.1 because mentiasi o hwa monyom to forma men kan sam kyerɛ mo se mo ye nyam dwuma mo mpa dwuma nye me kan no kura kyerɛ wo mompa adwumanye anwuntofo a moba mompa adwumanye nano na mini minua oje ono ana frɛ me free UK ose bra me wa adwuma mo me ye adwuma ana one na yire ne manyina te UK oje wonim nwumto anim nwumto nkyɛn no ba oje frɛ me no ose bra me ye adwuma me wo UK sisi a me ye adwuma na munyum tofo no omo ye me mobɔ aye omo a mo kwa no asese omo adi mu achi
say move from say backers me boa backing hwan na ebinum so krokura organ na do mo kon ho instrumental mumpa adwuma nye me kan kura kire go and work munya isa matam ade atom ko na mo ne nane na mun sori mu ana uhunu obi a waye ne ho krife o me ya adwuma ana sori we afra me ana me kobo organ ana sori we afra me mi ko minister ana hwan na ompa adwuma nye komba dew me kan kura kire wo ne na afedi an ana asore no hwe wodi wani kwoto asore so na asore nan ka so msika yesen anopai me pesa me kan sembi de kirew aye nokre me mfansi o ye wo quotation bi wo ho a ya kire mu ama na apira yen hihye wagya pade wo soro ɛhɔ de nweboa entimi nwe nhihye wagya pade wo asase so na nweboa ene hwan abɛkɔ akɔwe onse wunya dan kura nam onse soro a woni nane nam krofo so a wo pa obi dan na akɔ akɔdam bar wo hyase a wona wo se wo sum nyame wanyere wo ho ampa adwuma nyere wo krofo agege asase wo mu na esisi dan anne unya baabi ne wo yere ne wo mamo na no de me kan me boa ka kyerem sa me boa etinne ye de sanne manu ahyehye asafo mabitrim hyehye wajapade wo soro unya wiase ajapade nyina na wo hwere wo kra emfaso ben ne wo so hey 3.1 ha me kan kura kyerɛ wo hwɛ obinfo bi e fa na Ellen White wo se bra no aye bɔ no bɔ bra sɛ ene Yesu betumi aba na hwɛ wa bra bɔ yie na sanso bɔ bra sɛ daachi da hotwen wo eti ye won krofo bebra na omoye mabaawa aye mrante a omo ne nane nam nsori bi mu a asori mpanyimfo ne asofo nya daage nka no kora mfa nkyere won se wo ya ababaawa akopa adwuma sua wo ya abrante a kopa adwuma ye na adwuma de nku nipa na munya nsada bia mo ahyehyɛ 31 days program 7 days program na mama asafo matete asodem from anopa kokosi anwumire ebe hiawo me ka kire o pen u be ye hiani nyankopon pese hia be ka wo fi se wo hia eya ba nyame onto sika mfiri soro mfa mre wo da aye wo nsa no adwuma ene nyame be gina hira so ene ma meriti wo be ka kire wa 3.1 se wo se wo ya ban adwuma na wampa adwuma bi amfa wo nsa anya mfa nka ba adwuma ho a agye sa wo ye kromfo na obetima yesikani me ka no kora na akire wo krom ha ye wa sikafo a enetimi tue nipa more than 500 otua won ka ne yeti kumase krom ha no na omo de cassette egu trog so ena na nenam kumase kajetia enne omo wo banks omo wo radio stations omo wo TV stations ahodo they work omo ya adwuma den enne amanya me hira wo mo omo fa amanfo do omo ti omo ka fa wonsa ye nyame hira nipa nsa ye de ye adwuma so me ka no kora kire wo ha enipa bebre kura certificate ahodo wo degrees ahodo so pese wo di abandwuma na yeye wo Ghana ha je so ye kromfo fa wonsa ye biribi ma wo ho na nyankopon begina so hira wo na jai se wo ko suku na awurade nyankopon obi awie university ti ne nsanka ne nanka wo twan sa aba ba mu adwuma
What faili pa adwuma paye na adwuma din kunipa me kan kura kyerɛw susufo suku a wakɔ no ani adwuma a wo paye banga adwuma a wo paye wunya nye yenti no wo sɔre a wotifie no ɛkɔm bɛ di wakun anopa ma men kan sam kyerɛw wo ye me nua ba ɔhu de enti a mema foul rough mema foul rough umpa adwuma onso pesa wosra wonku a wosra ne boarding upentare a ne boarding ahye wonsanka wonanka ntidie na odi bedidi Sompa 93.1 na no TikTok wo me nam ho a aja na me ko obi me dem nyanipa ababa wa bi dindan ho ewo mu na ode ne to owi a ode ne nsa to na japade so kase we wo ho imi koko no akati besi so akati besi ukoko no so na wo di besu nyanza sisa wo mowre umpa adwuma nye when catch you say ye de sika kase and start business bisa kwame asare no when catch you say de sika kase and start business krom ha obi aton suo ama ne watimi ato asase sidan obi ton bidie ena baba wa wie university ni maame eton oh Friday na me won kranza Friday mi konkranza na ye nua ba bi toto bayire ye kohose ye kotobi edi ana o ka kire ne baba o wo school bi mu say ye se wo school mu ho no o moto aduane pa anti me pesa me betoto bayire ni bi wo ho o ka kire se nsi ho emu obi a me hu se ma me toto bayire ye de na mo a ye ti asem wo ye de asotie ni abeka wenyen konkonsa na sa baba wa wa wie university a ebe den na ne maame toto bayira wakoboa no because o pese ne maame kura beben ba bia mo amanfo so toto bayire na o maame bayire na oto no woni matitiri wa ba ho beto bayire ni bi ababa wa no onime bekoye me koto bayire na ne maame se ade na wankye nkate bahasa de wosi aye ho kire ne maame diye obewobra anopai ame mumpa adwumanye na munya isa mudi mema achi ebinom menkasa mu nyina ma bi fere wo mu bu wo bas ye yima wo ha gina ho a emu be ye duowotwe ne fa adan mema bosume so a sanitary pad kra obeto no oje free be ma ho obeda survival na munyai se mumpa adwuma mfa mu nsanye na muni nane na memma so kwa me frɛ wo apan kofi frɛ wo apan akosi frɛ wo ata kofi frɛ wo asai saa muni na memma so saa ti oba ba ko otimi ka memma be ye nan na wo manage wo mo hwa emu ya o on say bema no afa de ofre no a on time pick call no because when said that time na pick call no wo be sika ena ma nka asem we nkire ema o makwa awade ade a mempe bietie aye bema o ka kire oba setena fie na hwe me mama me atwam me ka kire wo atwam oba bia wakwa awade a newu kuni se an ka na si ho no aduane na gu fie no adwuma na wo ye ni jai na tena fie na hwe nkwala no ha
obegyawo ebedru brebi obegyawo awade I'm telling you na dia awre ho ne se sa nipa kro no se be ma no wu free wiase a aya wo mo bro cha tawisie oza fe de okuru hu ahya ase ye nahi because sika na oyi tu fie ma wo no a wodi ye aduane wodi hwa nkwada no wo huna de bia ye ofe opese wo to obo na mane wo so oni bi mam sika nko ye miti awra miniska nti afedi efie no a wote no to were anti akeka duro ne nkyene kura asa age se obisa wukunu sika adan a bra kwasi de wase ne mentina fie na menhwa ne ma ada be ma no bewuo na obehunu say yes wadi nsamfo obi kura wo okura professional work obi kura wo government work ma na nipa kro no be ma na force no wagya adwuma no ne yi ne die fira ban mu 3.1 na otio say black officer menhwa na hwe kwa bro chire kwa hwe nti wo de wada ne housewife na da be ma no bewuo no ana obehunu se ahokyere aya onse waye osama afedi adwuma ya kora anya udabiem anopai se wotie mi a wo ye oba ka kire wukunu se bre wo ye adwuma me so ma ye adwuma ye nyina ye ba ye adwuma na adwuma den enku nipa kire se obie fridge mu a drink ni Milo ni biscuit de gumi drinks ne gumi ensuo ne womu enti wo dware nkwara ni nyina wie na de nkwara no kosuku wie ba na wabede ha wo ho na adampam wo bie condition asiso wo ni condition wo bie fan asiso na wada no wat uti wani nkwara na pon na dimirika no atuka no akofo omo na waba na wanu aduane na wadidi na kwa de wasan so wo ma wo esan wo ofie na wada sabra kwa amisa menhwa ne mama no nyankopa wonim nyansa chen wo say finansia ye adwuma ada no one can't say for 2 days ye adwuma na fa 5 days ye adwuma fa ma me nyankopon because enano me na boy Sompa 3.1 eti anopa wie afutu amede ma wonu se adwumaden enku nipa pa adwuma ye ne ja memma so anantie ne ja bemma so wakan wa hwefia hwa me ka no kra kiro bemma bia wonyire wo ho mpa adwuma pa nye no Yankopon hu mobo. On say school fees. Wo down for na wo fra wo no wa pesika so ansa na ade akọ. Sompa 3.1 China ni be ka kira wo say oba. This hoko so no a. Say oba. Kira no kwan ye fa so eyi nam wo nsuom. Na da bia nko yi nam mfamre no aya futuo na mede ma wo medika ka kira wo medie adwuma de memfa adwuma ni agro memfa adwuma ni agro na wo kwa so dem kwa ne ebo afode na wanyi bia ni atage wo asore no ni atage o obedi ni brenyi nada ama asore abuja fo mi ntia nyame sumo wo penyame asamo penyame asamo nsemi because obia wo di nyankopon aye no wona brabom wo do nyame a me wo no nyame nsemi ba me kan kora kira wo nyame so nya so dan mo tena
kɔyɛ adwuma Sompa 93.1. kɔyɛ adwuma ada na wompa adwuma saa da bia wofa phone fra wadamfo bia wo send wo sika ntinti ɛnyɛ wo fɛre sa da bia wofa phone a na wo fra wo yanku bi chale ene de wa moa me a me ne me yere ne me ma yebebu ada o ndi ɛnyɛ wo fɛre me ka no kora kyerɛ wo yɛ ɔba a wo date be ma wo pɛ so wo wade no wo yɛ kwadwofo wo mpa adwuma jai no Sompa 93.1. jai no ana issues bi abamanim ma te sɛ me ne Kwame Asare wo ho yi na Kwame Asare wo mpa adwuma Kwame Asare yiri nim sɛ da bia oni ne bɛkɔ ne yiri no ani no bɛkɔ ahokyire mu no nipa a wɔfrɛ no ɛyɛ me ɔmo ba yare a Tofi Kwame Asare ne na yi watu kwan na sɛ ɛyɛ yi a wɔse kɔ Tofi hɔ Sompa 93.1. Kwame akwa no so ato no bo ase awe ne yere no wawe no papa wawe no namfo bebre fa omo namfo yere no ɛyɛ saa nneɛma wei because memma bebre mpa adwuma akwadworo na watete ayɛ so no wadress abotai ti sɛ bank manager no one nam saa bi fare bi bari saa Sompa 93. o ma school fees kura ntimi ntua anya ofare abusiafo hwa me ene no ntinam se na moma me kwana me nka no kore fa nkyere wo Tofi nkomo yi so hwa obie ni ho a wo mpa adwuma Nyankopɔn pɛ na asɛm wo ye lazy Nyankopɔn pɛ wasɛm da ene na me ka sa asɛm no akyere wo enti ema obi mfa quotation bi nhyehyɛ wutrim amen koyɛ te sɛ wiase a wo ba yɛ sɛ wo brɛ wo ho kra na sɛ wanya amanfo dan yi bia enya ya adijan ni nyina la ya adijan ne ya bɔ saa de akyerɛ wo anyuma metu yɛ amanfo ya ba saa nipa wei wo sɛ ba from ya ka kyerɛ me sɛ Tofi yɛtumi o na menya ba bi na na we don't feel so wonya nwuya obeda dem mi bisa wo enti wo ba no a wakofa no na wo na sha wo ase no enti wonyi ntum se dakru bi muntimi na singing room Sompa 93.1. dakro meni obedi nkomo afa nipa enya sika omo nwene nom de sika di nsamfo okọ oba bi pa duane a oyɛ ne nkwan enam wahodo egum ni sɛ de asi hurihuri atim sɛ oba na nadwene nya adwuma saa nipa we han obi fie ba cho bi nkasa odidi ayɛ bɔne o why nkasa owe na ma ayɛ bɔne ba sika no fa bi to na wo dan kai bewu Sompa 93.1. ti sɛ ukunu ɛdan ɛka mu ɛda mu timu ɛwu na sɛ ɔka kyɛn sɛ mi wura mi kora mi boaboa sika no manya bi na fa bi soso ne mfa ntu a ukunu ɔbɛdɔ wakosi awieyɛ ba wo deɛ na wo so wonware ɔba akrɔmfo a da Nyankopɔn ase wo sika no kora ɔsan atwitwim wana ade hɛ no anopa mi di si anam abusuafoɔ no so aka bi masem nyina ne sɛ pa adwuma paye start bibi kakra bi capital kakra bi a obenya no start bibi na jai sɛ ompa adwuma nya waye wo ho krife waye wo ho sempakani waye wo ho sɔfoɔ waye wo ho sɔfo nketwa waye wo ho Mary pra ho saa on se waye kolote asori num
wa umpa adwuma nsua umpa biribi nyɛ ɛna nneɛma basa na wodidi namfo akyi na no me de asɛm atwa to me ne ababa wa bi hyiae wafam sɛ ne futifo ma mary me se adaba ko a me werɛ hoye ɛyɛ saa ababa wa na ababa wa no ntimi nhwɛ no miinu ahofe me tu no fo pa no se me konkran na am so kwa edai asian aban mu nipa bi ne girlfriend bi se wodi ne birthday na o se ompe ma o mo ho fe be 10 na wa choose me afra na am sin tu kwa edai o se we twa plane ticket in and out amame na wasan so this kakakra to my account mu fi se nipa ne se wo ba won ne nam fufu bi beba nte wo so ope guest kama na wana si plane tenhwe wana se ka enya nkwanhia obatena se apa adwuma pade aye no ukọ party wakọ dada ho akọ fechire woto de akere mema na wa ma sika na woni wakọ da na adwokoro no asa yade wo no ho unim fa wonsa ye adwuma na adwuma din ku nipa work hard abusiafo madwuma wura so what kind of story akire wa nya ni se nne wafa benfo no tua wonka uhuna umfa nsusu ni da Sompa 93.1 baby o sha adwuma se ani adwuma no wo ya wanhwa abeka se ni tri ni fie ba ne oye big man big man kire no won kire no ho wiase fom de opɛ obetumi aye anopɛ me kamfo akire waka kire wo sɛ krum ha ewiase me challenge you sa de wi Sompa 93.1 so wo kan wiase sikafo pa ma Mary ube kom suku kura man kwa nrechi almost started with business and ne almost for professors and etua onka uko suku ankyere se umpa adwuma anye o pa adwuma foforo ye kan adwuma wo ye no ho ne wiase nam dodo nsan kwan no na ye de Sompa 93.1 enti da bia wote ka mu a ye de ubesi na ye kɔ na we abefa wo na ode wo kɔ sanka wo adwuma papa bi a wo ya sister ka on be yo sa hwe wo kwa sere wode ne last nyina gu so wodam ho wa wo beba no wa ye peche wa bre baba wa bi asem o ka kire mo se akoa bi kisi mi na mhwe akoa ne se pa so bende 93.1 ye fa sira kese enfama silent night ene ye kɔ hɔ eno ana party bi kɔ so hɔ na efe keke no kurani se opɛ wedding aye opɛ se we engagement bi bibia opɛ se wo ye opɛ opɛ ba bi ada opɛ aduane papa di aduane papa environment aye kama fo ani kire IPT container policy for no right wo free na ekwa ukọ wanim kakra left ubehu say silent night ewo ho uwura environment na hu say yes na omo restaurant na abusuafo aduane ewo ho de ko from ewo 0540 942 916 and na say 0596 103 338
Bomode na frɛ wo. Extra comfort foam. Omo na eboa yam enya baabi padi etrato. Extra comfort foam. Eye kama comfort comfort Omo wo atwema afrancho ebenfo ase. Mattress no size bia wo pɛ ebi wo ho. Enukure ni wo de empa no kura no se queen size na wo pɛ, king size na wo pɛ double, wo pɛ single, wo pɛ student mattress na wo pɛ se wo mpa ne ye dan no mu nyina ma ko ho wo betwa mattress na ma wo. Na wo da so a enye de wo da so na efon ni bia bi wo abeda asore wo bɛka se sebe yanom e de wakodi agora anadwo. Extra comfort the youngest CEO na wo no de ne ho agye adwuma no mu a o se me pɛ madwuma yie. 0242 810705 0242 810705 0203 0203 868664 bomode na woni wo mo ento kese kama na emwa de me di twato na ma start every ankle so ya Bolivia Enterprise future life oh future life odachi no boho ban ya Bolivia ye wo high protein eno no omo wo sickle cells no omo edie no udi no ayaduane na sanso sawo yade ye wo zero oat eno no de omo diabetes no wo ka eti se oat pepe ba sugar nim eye kama uhiansa wo de milk gum uhiansa wo de sugar gum eye kama matabella no de me madibi da minim sa de tie ye wo future life smart foods bomodin ya Bolivia Enterprise adaroma eno makofa ba ye wo sofo lie opposite alignment eho ena ye wo free 0246 010150 0246 010150 meka pomu ho asama kyerɛw na masan so aka Ketchus marketing for adaroma omude drink ya ye fe no mizo enu anwumre mi chili bi ennomwe na ede papa na 5G no ginseng no mami fancy na wanyuma no wankusi bone se de bisi aboye nsem ama wo no uncle Tofi kasem ni bi wa ye ntoa so to aso abetuma nya asem o twesi ho ana o mo epeso o mo to aso na no ana obi antwere de opɛ mfa asobani Tofi ya adwuma na adwuma din enku nipo pa adwuma paye okay mamentie o amenchia me yonko chumesi ankra oya adwuma wo SDA Training College Agran kwa sorry wa pankro no SDH bisa chumesi mechia fe classmate awo be kwa pampa so kalim odi achipa nua mechia o Tofiakwa no bia eye program na ye kasafanya atwum ana se ensese udi ni pechi na oye bibia ode be so wo mani no me kan kasa bi se me de me da anadwo na maso ba no na waka kire me se da bia wona me be ye o na de ensora anadwo mompa ya memu hu se adwuma me ye ni daytime no bre obenya ho ase wo nti se ko ba se na otwi bi mu ne ye de a me no be na wo pese ye tuamu da se da bia me nkwa na nyina me nsora anadwo du mienu mompa ye ma no mienu mu ansa na mada se nya me si ye mi ni pedua no me wi a me ntumi na biu na ade achi ti ba sa abasora no pa ko ye adwuma no mebre Tofi ni made ankofo de ayi me sa de no sa sa na me kan ye no say de me tag ne say me sorry am say aso panyin ni ya say me nyem pai bofo me say me de me nya akonchene me mom pai de obote no ya twom be kunipa Tofi de nti amako tu sa asem ni say ene asem a wo kan nyina ye asem a ne ka edin say de ya na me tai ka say panyin se ne obeka che wo say wo sia pro no ne ho na so da ade bi e ben wo pa ekum wo no na obetumi aka ne pen si wani mu no Tofiakwa na saafo no eho na okay na nyame anwa akukuduro na
otumi akeka nsɛm ni bi ama yaye na gye obi a wɔpɛ nsesaeɛ na obetumi afa asɛm no okay na ɔnyɛ ne sɛ o ka asɛm bi a wode hyɛ n'ani wu ana o kasa hwitwe ne bi a wode ɛyɛ no Tofi anano a ɔman he interview Ken no Canada Japan obisa ne sɛ ɔda how many hours in a day okay no say maximum 5 hours ti mi TV no ho na asɛm a me bisa me ho no baabi a Ken abɔ bra koduro ne nyinaa chi me ka Canada Japan abɔ bra koduro ne nyinaa chi no the maximum a ɔda 5 hours out of 24 20 more than 7,000 ka bosomi Jimmy mame Jimmy bi atum sɛ ene sɛ ɔmo aye ho ɔmo sɛ ɔmo anyi ɔmo ho no dwumaden pa yes enye sɛ wa fa nkɔfo ɔmo yɛ adwuma nti ɔno wada agye na home because sɛ ne yɛ kan wo sɛ na adwuma yɛ fo yɛ sɛ 7,129 sɛ obi akora yɛ adwuma na onya no so mfa so 50 cedis a day a nipa ma fo ɔmo yɛ adwuma no me you be a home for so 50 cedis a day times 7,000 I didn't know say nipa we also assign brand no de bring na ya dwuma ansana wada but Tofi ubenya nipa bi wo krom ha yenya dwuma na asemu bie kakra bi a master kora wa fa nkwala no Tofi ubekwa na mesi ni o nkwala miensa nan na wakana na ato so te ba bi na fon ta na so ho hello obegina phone so sa 2-3 hours because on kwala me nsan wadwuma mu ha omo ye adwuma ma no omo asuasu anwuma te say tailor for na omo ebo tre na omo ye tre pi onyankwala atofe obekọ no onya adwuma ni bi na wape ba bi atena na onya nkomo odi na obi adwuma mu ne ye besra no obi adwuma mu bataya me bisa me ho say banka ben na obebie ne pono se wadamfo ni minti bramadwuma mu besra me na ba bia wakwa a wode wa hours na ya adwuma no da ko mfra no panko si anwumre na mfo miensa nan etumi ba ho besra no bia ba wonya bre na o matena se ya di nkomo fi se owo nkwala wo ho a omo ya adwuma ma no wonya bre di nko ya working hours no se na yesi value no ase ye hyadan hunu ne ye di ye bia okon sorry mu atofi wo kan en sorry bia wo omo nhyehyɛ ya omo de agi nipa bi atoma omo na omo da payroll so ene won krofo bi a voluntary ye nia na ye tu ye ho akyɛ ye tu ye ho asi ho sɛ ye de abre ni bi ba ye adwuma asoma asɔre no nyintum mu sɛ wo sɛ adwuma no ye tu ya woka yeso wo ye dikin yeso wo ya asɔ panyini yeso wo ye adwumtuni adwuma e wa asɔ no mu ɛdɔɔso ne akyekyɛ mu ne adi bia ma wo bia adan na wo de na ya nyintum si etua wo kan da bia wo bɔ asɔre no so bo sɛ wo ba ye adwuma so asɔre no ye sɛ nso ye ma wo hwe onko pa adwuma anye wa na waka kyerɛ wo ho sɛ wo de wo do bre no nyinaa bɛso asɔre no obi ansrɛ wo okay asɔre no nhyehyɛ mu no wo hu sɛ ne income we ba no obetumi atua asɔfoɔ ka asɔfoɔ no kora no mrada ho ya wo hwɛ sika ba so no ma hwɛ ni padodo wo betumi afa wo matua ka disi afra wo sa asɔ panyin nanum sa asɔ no nhyehyɛ mu no ye ntua asɔ panyin ka adenti na bra wo de koye adwuma no wagyae adwuma na to hɔ kɔfa asɔre na ma di akire kwa haba ha na wi a wasa akɔbɔ asɔre no so bo sɛ wa nante asɔre no ho saa nso ya ma wo hwe na wo ma ye basa na wo ma ye sɛ asɔre no nhyehyɛ mu no ye nyɛ sɛ wo ye betua wo ka eti hyehyɛ wo bre na ma asɔre no hunu sɛ saa bre we die menya ho mekɔ akɔyɛ bra menya ho ye bra makɔyɛ adwuma ba efiri bia time we saa do hwiri mienu we ni de asɔre no pɛsɛ ye soma me a metumi akɔ basanya saa bre ne de a ye soma me a mentumi nkɔ ma asɔre no hunu no saa na emfa wo ho nneɛma nyinaa nhyɛ asɔre no bra wo anum sɛ asɔre no a wokɔ ne nhyehyɛ ye mu no ye nye wo ntum sɛ wo ye betua wo ka na nso pɛsɛ wo de wo bre nyinaa ɛyɛ saa nneɛma no Tofi na de wo bre ni so a memfa me yɛm ahyɛ me no ho wo bre ni so a nti ma me mfa ba akɔ pɛ bi okay na me nya ide aka no ma menuanom okay Tofi guy na footballer na wawu no Christian Achu yeah sana ri no ye broni ai minsu a meka kyerɛ say next week or be start adwuma next week mbo say minsu a meka kyerɛ say Christian Achu hwɛ na yere no be start adwuma next week broni
but ofi ubenya obi a wose oyekunani e okrom ha na ni kuna wunti agesa afeko sana otumi start adwuma asa no itumi ayi itumagu ho wani mere na wote ho na wan free tuma na wanye say dada na woye we ada na wokwa ha wote hwa wono anso nim say ne ba bia braba bokoduro no sade na busua bokuranfo akonhoma no eni ho biu but I can form maybe no matter so sama mre ni mu a te ho se oyekunani afeko be man so awu agyawo enkwala mienu miensa enan a wo behwe wo mu udi amamre chia di amamre chia ma wa brabo nyina asaya e basa rakwa me basa wan hwe na sa ne me kan ya bibifo mu ha o frɛ wo nua ba na no amebi otifia na wasɔre ba ka kyerɛ no sɛ maame be man na wu ye di na wotwe da wie ye de yi ahyebosome miensa so kɔtɔn wo ne mabra obɛka kyerɛ wo sɛ wadwen ye wo sɛ oba be pay 2 cedis bi wo ho ana wo 10 cedis bi a oba be pay ntina wo ka kyerɛ ne sɛ obi ani kuna wu bosome baako onkoye adwuma but no kwase me wo mu ni sɛ ye ne abrofuru nyina ye nipa baako omotumi aye nhyehyɛ de saa ne ma nyina ye adwuma menne ye kɔ omo ho ekɔgye besia no mu ne ade so that's my Tofiakwa ye nyina saa o abrofuru ho mu wesi saa time no wa so dem na broni betimi akɔtena so dem be 5 hours wesi saa time no wa so dem meanwhile ho na asɔre ni free a ɛba ha omo nhyehyɛ to da kora ye constitution a ye use no ye twere do ho na ye de brɛ yen wa ha baro be ba before person ye ka kyerɛ yen sɛ o person o ka sɛ o ye kristoni a ye jigu tum di a ɛne ye transfer dem 24/7 ne ehu sɛ o ye kristoni meanwhile de ode watena ho no ye to correction a ne bottom na ɛkɔ ono ni business no ye to collection a ono edi tua neka bo ho kora ye one man church a ono aso ne bibia wo no ho na wagya dwuma ho to prum sɛ awia 3 o'clock ye kɔ makuo na de na ya mianse ne enipa bi kanfo wo mu asafo de omo ma de omo mfa nyamso mu ni agro na wagya ukuru ho na ya bagina so da mu twa wo ba wo wadwum opa dwuma mpo ade ni twa na mpo a ya mo hwa so we mu ma no miansa bedu ma so da anim na makuo bia fra fufuro aboduku ne ya di twa de da ni abere pɛ so ye dwuma no mpo sɛ onto dwuma mu mra makuo meeting ko brochi ho ko hwe ko Europe ko hwe se Tofi morning devotion no a cancel obi ayre de wo fie no ko Europe ko hwe se for da no ro se ne ye bie na ropa e man ko fo so firi o mu fie tuka e ko aso da mu so o mo come morning service ya bregu but krom hasa wanya wan po adwuma ntoma ko transfer da mu anwumra wanya adwuma nto amfa ho anko hye 10 days mu anko hye 1 week mu anko hye we mu a ye fi sa wonya Kristo ni so ho eti enema ni pi wo ho asa na make kan ne kedin but ehia ni pa bi a obesi akogodu aka no mo kan wie kura ni pa ben wo mo o makoye o mo tamfo because I say they say there oh yeah free baby a wugina na kugina baby fufuro but me nua dem di twa to no say ukoto so obi kan asem bi say ya no matter how say na asem no ne nwunu sitie say wo hwe na beboa wa fa bi ye kan ye na ye wa ha kura bi a emu pi ye be pick bibi afiri mu ye say ye te ha ye kan bi say sermon na no kan say sermon aye papa na sermon di kan kasa kyerɛ wo yes wa wo ye sermon no ansa na kasa kyerɛ wo bi mo makasa no ye ho nya mo hi pi but mo modern sa asam na ye kan uwe na say o fa na beboa wa Tofi emfa na emfa nya adwuma mate me da se pi abusiafo aha Sompa 93.1 FM medical catcher say nyame ye adoma free premo ekono hye no nso se de TV ano ebia na ye free from mu kakra ma na nhaw ye besan so aba ye nsisi kakra ma Mary Tofi me da se yenkono me ya fankra bia di ma me mfama oprekum okay boy bi otwi pragea aha da bia otwam wo school nanim ho na da kro no fa to me nkra che okay o se hia me o se maka ma watie saa ma on te za waka ai o se Tofi o chia o pa ne jene so pa yanko ponchira anti maka o banki ai yo pedwuma pa eye pa no kra hye ho na ye mede me da se pedwuma pa eye ye ka se pedwuma ya enkyere se adwuma bia saa nya adwuma nyina na ye adwuma na yehwe ni nyina so wo twero sem Genesis 2:15
ɔse na Awurade Nyankopɔn di onipa no kɔtena edi ntrom sɛ ɔnɔ na ɔnwɛn hɔ ɛhɔ ɛna adwuma no ɛsɛ wama no adwuma mienu hɔ adwuma wayɛ bibia sisisie but still wama wa adwuma yes ɔse ɔnɔ wankasa onidi dabi na ɔna dabi demo wɔse ɔnɔ na ɔnwɛn hɔ security yes ɔsa yɛ ne security sɛ ɔnhwɛ so yeah na kyerɛ sɛ hɔ ne nyame hyɛ aseɛ sɛ ɔde adwuma yɛ dɛ ɛma enipa ɛni nti onipa bi a ɔwɔ asase so a ɔmpɛ adwuma no mɛka sɛ na nabrabɔ mu asa adwuma nim na ɔsrɛsrɛ no asrɛsrɛ bebree ɛyɛ duabɔ ma Mary so oh yes let me tell you yes asrɛsrɛ nipa baabi a wabɔ bra beduru sɛ nyɛ yareɛ obi a ɔyare koraa sɛ adwuma wɔ ne mu a ɔfɛre so ɔbɛsrɛsrɛ so enti sɛ nipa wakoduru mpɛmpɛn so obi na deɛ parasite enipa ho na apɛ sɛ wudidia ɛkɔ awie a ɛyɛ duabɔ enti na yɛ fa sakwan so aka kyerɛ sɛ nipa bi a yawo mu ato affluent homes sɛ efia sika wɔ mu sɛ wobɛto efia sika wɔ mu a ɛnkyerɛ sɛ no ano no wo sɔre ana wo toto pana wo ne nambasa mfa ansa nya adwuma nyame na ayɛ wadom ne yawo wato sie so enti yɛse yɛwo to sie so a wonkyɛ deɛ tentene yɛ nanso yawo binom ato sie so nso ɔma tentene no ɔma anya bi adentia because esie na yawo no to so no wanya de wantimi wafira beto fom trimudasa efiri ne nkola abrem ya de ni sika mu na ko school ba trimudasa anti djuma jimie enti basa na sabe yango enti ni aya kan se o say Proverbs 3:35 o say enyansafo benya animonyam adi na nkwasiafo besoa ahohora we dia ye Bible na aka nkwasiafo besoa ahohora enti nipa bia tem bia obina hwe unimade ba ko a ewo emma ho ade ewo mma ho oba bia ni ho a ope se ni kunu te se de tofe na wo kan ni kunu tem bia bibia ohia no otwe firi ne yonko ho direct say asimesi say na fe ohun say wonya responsible na tem bia wo de wo dan obi ansa no omo edidi ansa no omo ahye ansa no omo aye oba bia ni wa ode sa abuo no be ma wo say be ma wo ye ni kunu eninti emampe emema esresra de ope be ma ode ne nsa ye dey ayi adwuma ohun say wo yi adwuma na enum na wo ye responsible wo feed abusuan. Women are very proud of that. Enti be ma de esese be bia obi aso mu akodu no wankasa utimi ye dey ebo ho so na wo so gina ma ho saa so na oba so warefo a nyame adom wakonya be ma ne nsem wo bi aware a enkyerese no ano no fa nyansa ye dey etena saa aware no etena saa affluence no mu emma ohun ya de esika surprise da bia sa na meka no sa wo ye be ma na eye wo se wanya oba bi nso a wo sika ntinu ano no be ma enye tadua na ehye wanim no na mom be ma ye ne se wo de yemfa nso oba ne wo sika wo de kakra na wo de be ka ho no is enough eno na ma wo ye bema enti ya o mema bebre wo ho na dwiri nyina ne se me de me ware oba wo ska me ware oba wo ska na chese ne ho ato no ho nto sa wo nya bema na mom ye bema ne se so oba ne wo sika te se dear let me tell you so oba ne wo sika te se dear ya wo de kakra no wo wasade ne ye na wo se emma no oba ne de ne de ne ye dey surprise ebra ahokyera ba ebra chese wani aya ontoto no wo se oba ne de ne de na ye dey abebom na bibia abalance ewo ho eninti sofo maame ye adwuma wate na emfa sofo maame ne mo ho safo hene at the same time mo pese ho ye feche oba bia wa asori dem ho nyame enka sa chinchina wonko na ho nya fe wa asori dem ho sa wo yes of maame nti nemom ewo se etimi basa enti wontimi rely on asori ni sika asori ni niema ye de baso ma ho nya fe to the level
nyame epesa wo ho ye fe na wo ye mentor edema omo aka no eni nti mesra wo sofo ma me fa wo nsa eye dey eye adwuma eja kwadworo no ukunu aduane ba wonim de ya neta ha aduane ba we de ba ye sofo ma me ye di bebrebe nyina sebe mpraduasa entoma efrefra ye ne ade bebre eye nso ba eye adwuma sabi adwuma wo ye ewo nipa ho adwuma wankasa ehu sa wo sa de wonsa eye na wani na asori man so ntine ema won ani ya de eje won ho won ani je ho se obeboa amade wo ye no so ayede akwa anim wo ye deacon elder any asori Tofima menka asem we mfansi asofo a aya asofo nketo ano a ebo ye hwene no se de yaka enne no ne se de eda kan no obia nsoma wo se menye adwuma de asori ni betimi ne na oye na de ba ko a founders ni bi nso ye ne se omo ate nsori ni bi ni nso ye ne se wa seda a occupy wo ta wa fa wo ta ni nyina no wi a wa sa ka kire wo se eye nyamedwuma ba cho se wa fa nipa ne time nyina de it means na adwuma a oye wo wi ase no tua ne kaye simple na ono so emmobra obeware obewoma na ono so nya dai emmobra enye full time ento sofo bia ketoa bia so okay na ka kire nse kire omo se omo so nkonko ya adwuma na sa what the full time there be obia ono so full time no e full nso ampa wa occupy ni bre nyina ba bia okobia niema oye no se nyame adwuma no so kra ya adwuma nkasa o e wo level bia edura untimi nye adwuma bia nka ho enti se wahu ni sa na afu sa sori na kodum pempenso bia Tofia won sori bebre wo sika pa but o ma sofo nketo ebre and so meanwhile ya the full time ayede ato no so enti anopaid ni aye kan se wo ye sofo se wo ye diki adwuma bia wo ye wo nyame fie no hu se wo de wafa ato se wo ya merade wo nya manipa so we ya merade unya manipa nyame na wo ya ma no waka kire ye se yenya de yenya adwuma eniti na odi nipa no to edi nturo mu no o se onno na onsanya de enwen eniti ya ma ye ni emra ye ho so na yenya adwuma se ma foreigns kakari na Derek ono wo hwa SD mu na oduru atebe mu nso a no fa sinchira ene menu ya Bastella ene me wo fa sinu mu nyina ne amanfo a sending messages baha no ano den minister Olmai amintio Olmai so do ma be 3 minutes o ai wa maka ene ma ke Jackson no fa ebre no pa ididi wura mu nti ma mintio Olmai radin show anopai me chia me dofu bi wo Canada okay Edmonton Alberta okay bibi nti me pese me di odi be tuja but don fa yedwuma de eni agro nati private me kankan enko oh yeah administrator of hospital KCB ewo Edmonton Alberta anopai profile nyami chira pa na papa adwuma ho asem na ye ka no na anopai kakra me woka also when poverty comes at your door love flies out of the window. Hey, serious quote. When poverty comes at your door, love, it flies out of the window. This is here. A foul punya, a pia, a bow, punanoa. Odo, any energy, a foul pump, Now, let me tell you something. The world does not care if you didn't eat yesterday. I'm fine. If you don't work out today, you will not eat again today. We are sino. And you know, send ra when it. So one year juma dine and they won't send it. Now, Papa, you can't a juma pardon, any a juma bay. The outcome of say yeah juma is to receive wages and salaries. Say ye benya ketua. Baba obisi wo ye juma, wa dressing nice, nenso eya ho prapra juma na wo ye. Entimi hu sa juma we say eya juma na wo ye. Ajuma bia wo ya entimi ntwa aduane ma oni no jai na nya juma. Yes.
adwuma bi a wo ya agye sɛ wo bɔ besia na wadidi no gyae na nya adwuma pɛ bibi foforo ye ka adwuma pa no ebi mo dwen sɛ ɛyɛ adwuma bɔne bi te sɛ krononom ne ade ɔmo de ɔmo nim sɛ nya adwuma pa dada ɛwɔ hɔ me say adwuma bi a wo ya entimi put food on the table for you no gyae no broni saka say me said the paradise of the rich is made out of the hell of the poor wo sikani ne paradise ekwan of so building no eye wo hia ni wa ho hia mu ene de build saade no na no pay de make chaw say poverty will leave you with no choice if you don't work hard abrabono say yesisu a eye nhyehyeye ene ntotoye se wan fa dwumaden amfira abrabono ase a ebedu time bi you be a beggar and a beggar you have no choice ebi mu ye nnwuma bi a ene akatua no enso because say ebere bi na wosenka wusua adwuma but adwuma wura mu no na ye tutobidi adwuma why would who say the next 10 years sa adwuma wentimi hwel ma wa ampre ampe bibia anye eno ena de wabraba akɔwie saa enti wo ye adwuma enso sa adwuma no ene so wo 35 years 40 years a na nka wo se bra na wo be 21 years ena na wo ye sa adwuma no enu nti ene eyire ne ba beka ho no sa adwuma no ntimi hwel nti wo be ye sresrefo padwuma paye padwuma papa na ye na anyomtofo ene asori asem na ya ne ye ka no obi timi frɛ wo sɛ na wo kwasiada no pa ya na wo te Sompa ho no wo ye de kwa asori Sompa ha me ye adwuma me ye madwuma adwuma na me ye no baba me ka asem na me de ma no asi because I brain ko ohianti nyame som no kura wo se wo som no untimi nsum ne yie because besia bi akobo free obi ho no untua entronko na wutwa obi ba beda wo ka wa ba fie wo ho se wakɔ hyem pass you se wo tete curtains achi waka kire obase yen kan kire ne se uni ho papa awade mu entokɔ bebreba ya na ekoso awade mu no eyo hia yes ene aho kire oba ben na ni kunu ebema ni sika anaso obebisa sika free ni kunu ho se mi wura mi kwadwa so na ma me 100 cedis na be ma no 200 cedis say me ma me dofo me yire fa kwadwa so na one obeko dawe bone kura ho ha ne bu na 100 na odem ogie no 50 kura wa ma no 20 na odem ma no na ne ntokwa eno ne ye bebrebe yi entima yen spend your time e wo niema hu hia ho na mom yen spend time e wo adwuma dene ho na bema eni ubotom hwe poverty ohianti no wo bekɔ wade bi a wo mpɛ ohiani uni spec o edu time bi a wo hwa brantie bi pa ne sabe oba bi anko ne nam a se bi wo bema ne nsam a saa oba we nko mfa no eno nsusu na wo hwa baba we bi pa ne bema bi one nam a senka ababa we ye adwuma ene bi kura ne nsam a ankanya saa bema we na abefa no hwe ohu onsa wade a wutimu 1 to 2 niema yie ene ohia ne ho kire nti wa koma mu ne utiri mu no wo mpɛ enso wo ye ho hwie nye yie oluma awurade nhyira wo meda se kwame tell na yanko because I'm say abranti o timi nsa binkum zui na woda enra oya yeah house yes celebrate yes so we say o sora o mantem say o time no metete so we ne ba onso kora no na jesus oluma awurade nhyira no awurade nhyira bra kwa me but enra bankuni tilapia sana wo bankuni tilapia bi abra kwa me mabidi ya no problem say ma hunsa mo yimi ato ncha na de mpe na mo ye ebe manim Tofi kwame me wo shesha sorry program na ne madwuma hia me ma me dam na nsa na unya yam sum ni me mada e be dey unya nyame na akoso mo jai eni madwuma ta mo hia me ma dabi me ma
Kwame asemo aka no so futi o. Ayin se me come na te say. So she say program no. Na say ye duma time a. Me ma. Enti me kura me so fu nim say. So she say na be hia duma na. O ma. Enti me omo fa me ga o so Kwame de onya ho ma. O ma. Me ma. 24th, 25th Christmas. Me wo pe oye me dance see working day. Me ma. Oh, you mum. Me wo me ma. Me ma o to me ma. Tofi, na me kan we na me fancy. Me da say. Se si amete yi. Me sorry me de bani kire Sofia Samai. Ko help project. Me ko bo profile bi, me ko hwe project. Me ko bo Anyuade nkuni po e ma wo yeye me ko bo profile bi o me olu ma na kan sem bi kire mo se wusi so na wa mere wo mo nanti bremu a onyina nkokura bremu obempe intu ya brante na ahode wo no yiro ko ya adwuma na nkokura bom wa mere ma no asi me da se pana we de anyansafo egu haro ho abusiafo kai saki be transit na na time no ko ba ma me mfa course enen vad na me pese I see eja ayifo mu kakra Facebook ni YouTube for no I see eja mu kakra ma me nka we ho asam nkyerɛw me ba cho drink bi aba aye drinker one pe bi anomo a but okwa asam adokora wabregu edino de mizo abusiafo me pesa o pesa drink ni binom nyame ya doma enne na wotwe se atinkwam a me bia homa no kakra afa mizo ene 5G ho wa num bi no me pe wadanse keke se tofi na ha na ni keke anadien ena tofi pese wo ya me se ye wo mu mienu ye wo miss fruit wo ho ene ye wo mango one wo ho koto ni mienu bi nanom uwi a wo de 5G no aka ho ene na wotwe producer misro me bie ho for phone I was hard drinks mienu ho be ka bibi kire me why na oyo oba na utie me oyo be ma na utie me na enye pomo tomatoes a e ma oyere mfa nyankwan kope bi na moa hwe mempon no meka asem bi akiro yenkwa homa no so hello good morning Tofi. Good morning sir Mbasa mpombako awrade adom na won so e Edemia se ona opana smo bodge mapa madwum mu da ho nyame nhyira wo that's it Mbache FM do good aluminum kasafri job German South okay mamintio Tofi another one can some papa na emebula ba no ye pay quick money papa yanyire hu nya adwuma me kai me bi na me sua adwuma aban na di me to adwuma sa se makanda na youth employment na farm 2007 me sua adwuma me master de me fa chi mu ne how ne amanem bebe na me fi so ya me bet edu bebe no me da chi ase se master no o hye me den ba ene aboa me ama se me nyama e koso kakaka ba me gi se e be chen de tifi na me sham ene mba bru no so mo pa se me chia German South fo nyina hello yes sir leave what of you yes sir Bingi man United States of Group what is that nyame adom bingi enko nene ama mati no be asio 24 hours no and then what chimu yi pa ma me 8 hours ye fa na 8 hours ye fa sum nyame and 8 hours ye fa nya adwuma afel mati asio and asa ka se ni o ti jangu pogwa di nya adwuma empress na se na yes correct oh nyansa fopa nya no mati papa na Mr. Kwame Azade me panada fo ene ebrahe o ha na be fa na damfo hello Tofi no mojumo adwuma da se senior ta ko ye fe no nya ban ka se fi to trembo di fu mai wo amanse west mamintio
Tofi my bread that Jim Tribune every Ghana. It can say, I know the market papa. 22, 23, 24. Now, but I mean, I don't feel so. But what is the Bruni and Qua and Yamam Eddie Brunia? No, was already know what I told them. I said, I do anybody see I know. And to say the music I know. Some kind what is the mark? They need to papa. They didn't see them at the buy a form of it. May I say hello? Hello. Yes, sir. I feel you have to Maruni. Hey, Amalu, Brahma Phil. Brahma Shahov. And then put some of their mind at the judicial self to same way Liberty Conference. I Saturday, yeah, Liberty Conference. Yes, Saturday, you know, we share on them. Ate bra, may that say hello. Hello. Yes, sir. Hello. Hello, Master. Others, hello. Hello, Master. Others, how many ana? Bashai. Mau. Mas open you now from now. Open you with them pacho. What did you know at one wahala? Sompa 93.1. I don't want to in Ghana. Hello. As open you mammy away. I what's on our can best in the car. Quanda ho. Yankupon the castle be Abraham. Abraham can say a mission a minute before into our can say yes. Brown Abraham and Yagano overcome comedy and requirement can I link with Bijan. Hey, what can I say more? Hey, Abraham, that is all year, Jumano. One first, I have a mission. Wow. Because I was the dinner was a music man. Then we share some man and now Mrs. D. Wow. And the empty being cracked in some Yaguma. Now a boy made me the year baboon. But I mean, I'm some old tree. Oh, was open your argument be say ya. Over that's on Nico crying day. Oh, as some way, my kind Abraham who was someone but and told me trim with that say. A bra, a which any comedy ninty, and cow or hini be generated. As open me that's what it. Point row. What bing? Must open you no if I know at the Siama, Yabu Siama. Mrantians and I can Yabu be a more damn that. As open you made that sepa. What? What for Biana? Eh, must attain a bow. Hello. Hello, people for me. Brad Young. The war for the got me. Tofi, what papa. Say, I'm sorry. I've seen the incident in your Juma. Now, that doesn't so long. Be all day, 3 days. Now, what's sorry there, my dear? What to stone? Now, we are missing for you. Who could be a say, Juma? Na remember that Yakosum. Sent yourself, who can hear Mamma? I'm the madam of an awesome jaw. You may know it. You book for your them. Yaman move us on my case. I'm at now. Hello. Hello, Tofi. Yes, sir. Money to you. Oh, now what's that? And I'll call Blood Joe. Oh, Kafra, Yanko, Brafa. The Tofi, okay, the last of a year, some more tapo. Oh, okay. Okay, we are part one. The part two that I don't find my yard. And if it's also on penny for so frame. I'm frame and come about that. Look at the moon here, part two. And now some of the other, I have been telling you. I thought I Capana in Minka, as you say. Every question government that did be a program. In the case on them, one maybe yes, all the way of some. You're free or some crowd. Oh. And the mother to be doing that more. How about say, Obi 24/7. Is you Piscaco had I saw no one. Yeah, what for Yama. Obusu na Juma, the watching of Piscadia a Juma. Yes, one time muscle in the Yamano. Almost Uncle Visu the quaid mother a bass of you mean if you want to Munko had you. Oh. Don't say that here. Mate, Africa, the Yam Sompa, Mate, let us say, Mammy Fadu Chato, Miss Romin Fabium. Hello. Hello. Yes, sir. Yes, I'm a last fellow. My brother,
Mintio. Okay, Mamintio, Philip. Nikanto upura na panda na chupa de sei ya masita. Okay. Manu he dumaye eto npaso. Ate. Me da se. Abusuafo ahana ye de show no besi ho. Na Ma Mary. Ene me pesa me kan sembi. Nyamsomo ho. Africa yɛde nneɛma di agro na ɛno na ɛnɛ apira yɛn ɔmsa asɛ ɔpanyi ɔtaa kasa asɛm no paa but yɛadwene ma so dakoro yɛbɛto yɛbo ase prof mesrɛ dakoro fa yɛwura saa area no na yɛnhwɛ kwan yɛmfa so anyamesom bɛwura ha berɛ a ɔmo mmaeɛ na yɛ nananom ɛnim twɛ di ampɔ kwaa me dada asɛm wɔ ka na obi bu afu bade yen ye de beka me masora me wo Ma Mary asofo ni tua wonka wo ye sempakani a ye ntua woka wo ye dikina ye ntua woka ada churches no kwa de omo presiding hwan no ne that kind of ayi ya ma omo allowance nketenkete me Ma Mary se me Obama sorry mo a masa opanyi nete ho no en sorry amatete me ankasa se makogina simpi so akanyamsem ama yatete nsori ye gina baabi akanyamsam ma nipa more than 400 ya bo almost one day sampaka ni bi ani ho a o chen yen ba Ma Mary me ye adwuma no duru baabi a me hu se manhwe a me ne mere ne me ma ye bebu ada. I'm telling you, mako kanyam sem wo baabi aba bedru. Me yere nyem oba ba bewo. Na me nisika. Me de me yere be kwa yare sabia. Sada na me take decision say me ye nyam dwuma, ba me pa dwuma ye. Eno ni baabi a me ti sesei. Enti se wo masori mu. Na wo ye sempakani a me ka kiro pen. Ye ntua wo kada. Asori no nhyehyɛ no no wo so wote ase enti na wokɔ asori no ɛyɛ meme da kwantwefo asori no ba me ka kyɛw sɛ wo yɛ sempakani a go and work kɔpa adwumayɛ sɛ asori bi yɛ nhyehyɛ sɛ bɛyɛ 1 week crusade 2 weeks crusade a ka kyerɛw sɛ sɛ me gyae a moma me sika na me fanhwɛ me yere ne me ma me ka kyerɛw ɛnɛ ba bi a yɛduri yɛ nibi ba me yere ne me ma mu anada ansa ne yɛwu afiri wiase nyamesom so mayire me ho asom platform a meti so eni kura no nipa te me nka no eche se na makogina ba bi fa akon a me ka nyamsem me ka no kura kyerɛw utia ebeboa wenti se me ka me se me krom a me baaye no enye asopanyi nti na mbaaye because me krom asdie wo ho bamba krom asem be pa adwuma aye ti se manya adwuma na wo hyehyɛ 1 week program na ni madwuma be hia I won't come but Saturday dey me nya adwuma nyame aka sa na akere me magye atom because mransem du mu no wo se fa 6 days aye adwuma ono kwa de wankyechem se fa 8 year we fa 8 year we fa 8 year we o se fa nansia aye adwuma na fa de to sonson ehome unim nyansa nche nyankopon asori ma mompa adwuma nye mesrew woto ties ye frew adwira se brabe ye adwuma enya wo ho se wo ya so panyinti mi ja ties no to akọ adwira ye still worship week ye marriage one week now ti aso dem ebe hiaw me ka kiro pain ebe hiaw upa ma oba nyare uba asori no mu a aso no be kwa akotena se checkboard be kwa akotena se ubenya obi obeye opposition obeka chen se asori sika yemfa anye saa me ka kiro pain padwuma ye na munya sa mo de mo ho ato asori so usora da bia wote aso dem no kopa adwuma ye na nyame wonim nyansa nche nyankopon wo ye adwuma adwuma din ku nipa wadwuma ye mu no
wobɛtumi ada nyankopɔn adi de akyerɛ nyankopɔn ɔnte bokuro bi so mama Esther ne kaeɛ Bible aka nyame ɔnte asɔ danko a nipa de ne nsa asie mu akoma no mu ɛna ɔteɛ enti sɛ wobɛhu me na awɔtwe ɛwɔ asɔ dan mu no ntena hɔ nka nkyerɛ m sɛ mahwe ase no ebi kura wo a wote asɔ dan da bia no wahwe ase kyɛn me abusuafo Awurade nka wo ho nyankopɔn yɛ adom a wei yɛ no kora ɛnwono wopa afa ɛbɛboa wo na no na bɛmu odi ka no kora kyerɛ wo yire ho yɛ adwuma nyame bɛhyira wo deɛ wo ne wabusua bɛdi ɛmmɔ wo da wo maame yare a wobɛnya sika tɔ adurama no wo papa yare a wobɛnya sika tɔ adurama no wo bi firi mu a wobɛnya sika yɛ na yie na gyae na pɛ wo abebuo mu se hwan yɛ na si dabia si wai na se nya sa mu abebuo bi sa aboa bi si won sini dan na hwan ensu obenwuna bɔ bibi sa kokosaki ɔkyena mesimi dan ti na nipa bebre titi aso dem ɛna ɔma yɛ mɔbɔ because yɛ the quotations bi ahye ɔmu tirim ti na nipa kure si aso dan a na aso dan no ɛnkyɛ Yesu ba na aso dan no mosi no nwonan ɛyɛ ya wie